Ne boɔ no kɔ soro as compared to the previous times na ne boɔ no esi teɛ no. Nti ama they are forced to increase sɛ wɔn bɛto boɔ nim. Na nneɛma a wɔto boɔ nim nyinaa ne sɛ ne nyinaa akɔ akɔyɛ sɛ ɛkaa boɔ ɛde sɛ lorry fare, lorry fare, ɛno na ama ne boɔ no atumi asutu akɔ soro no nyɛ ne Nti saa wei yɛ deɛ a- bayerɛ? Yes, wei yɛ bayerɛ. Na bayerɛ a yɛhu yi, ɔmo tɔn no ebi 20 cedis, ebi 40 cedis, ebi 30 cedis. Ɛyɛ just because ɔmo se ɔmo a ɔmo kɔfa bayerɛ Ah, no ɔmo boɔ no mo kɔfa ba no, ɔno ho abɛsɛn. Ah, ɔmo kɔfa no o ebia ne ne price. Ebia ne ne price deɛ, but o compare the difference na wotumi hu sɛ difference no ɛyɛ kakraa bi, but car no boɔ no, car no yɛde ba no, ɛna ama sisi a ne boɔ no akɔ akɔyɛ kɛseɛ wɔ hɔ nom. Nti na adwadifoɔ no ankasa ɛhyɛ mo concern sɛ ɛyɛ lorry fare no, sɛ na kɛkɛ bayerɛ no nko adeɛ a na nkɔmɔ nhyɛ da ni issue bi asa, but lorry fare no na ama sisi a ne boɔ ayɛ den. Agyefo, yɛbɛtie kakra bi ɛna yɛbɛnya dagye extensively deɛ nti ɛna wo aduane a wokɔ dwom kɔkɔtɔ no ne boɔ awɔ soro ɛkyɛn afuom hɔfoɔ no ankasa, yɛ maame no mu a ɔmo yɛ kua no ankasa. What is the problem? Wa mefiri Asuofua. Afei deɛ, bayerɛ boɔ tene. Bayerɛ akane ne yɛtɔ no mmiɛnsa 500 no, ne yɛtɔ no bi a 15. Nti nnɛ bayerɛ nnɛ yɛtɔ no mmiɛnsa 500 no, yɛtɔ no 17 17 no so. Yɛbɛma wɔ ha ne nson wosie a ɛbɛsi 17 ne bayerɛ mmienu. Si ɛma wɔ ha ne nwɔtwe so a wosie ɛbɛsi 18 million. Sɛ deɛ bayerɛ kaa sika no nipa korɔ de ba a kaa sika nti ne boɔ ɔdene. Saa bayerɛ wɔ yi a mɛsiɛ no, yɛfrɛ no Nyame. Nti mea me ba ekuani na kɔfa baayɛ, nti no wɔde maa me 15 million, ɛna mabɔ bi mmiɛnsa 500, ɛna mayi mu abɔ bi na 500. Nti ka nkoaa ne yɛbɔ. Wokasa bayera ne boɔ ɔde ne se kaa sika, kaa sika, kaa sika ɛna eku yɛn. Wɔbaa bere wankam baa yɛn kane bayera me ba bɛtena ho a dako etimi sa. Ɛnɛ me baa yɛn 500 bayera yɛatɔ ba mmienu 1 million, ɛna nan nso so deɛ yi yɛntu koro koraa. 30 deɛ so yɛatɔ dabrɛ mmiɛnsa. Ɛnɛ 30 deɛ no metɔɔ no 9 million. 9 million no so yɛbɛma mo 107. Ɛno na metɔ ne ebi a menya kakra. Mebaa yɛato 600, ɛna mede si hɔ yi a makɔtɔ fufuo ne me na na edi. Nti sɛsɛ deɛ ewiase ayɛ dene, ayɛ dene papapapapapapapa. Madi mfe ɛkɔ 60, mehunu sɛ wiase yɛ den sei. Meyɛ mesɔre a meyɛ m'adwuma, ɛnɛ menya sika koraa nam deɛ ayɛ yi wɔyɛ a yɛatɔ 1 million. Sɛ mekɔ na meforo kaa, mefa pragye ayi bia memɛɛ sɛ memfo mefa a mete bokyɛn 15,000, mekɔ ne mba 30 na mede bi akɔtɔ fufuo deɛ sɛ so te a na ɛteɛ. Bayerɛ werɛ nya menya bayerɛ werɛ sika wobɛhwɛ ano a bɛgyina me so. Maame pɛ ne mu wɔbaa me yare pressure na ɛmu nsɛnsɛm bebree, nti wie sɛ deɛ wiase ayɛ dene paa. Right, abusuafoɔ, ha yɛ Akoma 87.9 FM. Now Obolo, mokɔ race course. Oh yes. So what was the exact picture? Nnuane no a yɛkɔfa ɛwɔ Atebubu a yɛkɔkɔfa ne boɔ no wɔ ɛfo. Ne boɔ no ɛfo ɛwɔ koraa. afuom hɔ. Ɛhɛn, na wɔn sɛ according to woman ni a wɔkasa yi, afuom hɔ no aduane ne boɔ fo, na yɛwɔ wɔn a wɔn kɔ Akoma afuom hɔ FM. ɛkɔfa firi akuafoɔ no hɔ na wɔn de aba Kumase ha, na mmaa yi a wɔn tɔn bayerɛ yi, wɔn atɔ no wɔn hɔ. But wotie maame wei sei ne deɛ no a, ɔno a na ɛkɔ afuom hɔ kɔfa na ɔkɔfa a, ɛboɔ no ɛsiane sɛ ɛfo no kaa sika no agye sika no nyinaa. Nti bayerɛ wei obi a oyi baako sɛn na ɔkɔtɔ no sɛ wɔ hɔ? Bayerɛ wei sei no, oyi baako 20 Ghana cedis. Baako sei? Baako ketewa yɛ da hɔ yi, oyi ne 20 cedis, na ɔkɔfa no wɔ afuom hɔ nom bɛyɛ sɛ 12 cedis ɛne 10 cedis. 2020 before COVID na meyɛ saa bayerɛ business yi bi ne yɛ export bi. Bayerɛ Akoma sei FM. one tuber sei na akuafoɔ no hɔ nom ɛyɛ 5 cedis. 5 Ghana Yes. cedis. 5 Ghana cedis. In fact, it range from 4 cedis, 5 cedis and 6 cedis. Ebi wɔ hɔ nom a nea ɛyɛ ketewa, especially pona no. Wɔn de bɛma wo bɛyɛ 3 cedis anaa 4 cedis. Okay. Because sɛ po n'ano sɛ wode kɔ a Akoma wode kɔ ama no ne ɔmo hu sɛ wode kɔ ama no 87.9. ne a na ɔmo asate atum. But ideally no, ɛyɛ 3 cedis, 4 cedis. Na ɛnam sɛ trick ɛwɔ mu nie, ɛnam sɛ akuafoɔ no, ɔmo nim sɛ ɔmo nni sika ɛda hɔ nom a ɔmo de ba bɛdua ɛde akɔtɔ fertilizer ne n'asefoɔ de ayɛ adwuma no, nti obi tumi kɔhyɛ ɔmo te sɛ bi a Kofi wɔ sika na Akoma wakɔhyɛ FM. me a meyɛ kuani ne sɛ me nkɔnkɔ yɛ adwuma, me nkɔnkɔ dua bayerɛ na mefa ɛma wo, anasɛ bayerɛ ne bɔ a na waba abɛgye sɛnɛ ɛbɛyɛ a wososo bɛtumi atɔn adeɛ ama obi na ɔde sika ne ma me a, na me nso makɔ akɔyɛ ne such a way sɛ obolo soso bɛba na ɔno nso de ne sika ma me. Nti yɛ mmienu no yɛ struggle for the same ade korɔ naa. 87.9. Nti wo ba a, na maka kyerɛ so o, bayerɛ no ne boa yɛ de anasɛ bi a nneɛma na Portable. na mehia no manya ne nyina, nti mekɔgye obolo sika de ka ho. Maame ma Ibrahim akɔ aba wahyɛ da akɔ the Ahafo, the Bono Region and the Bono East, baabi a yɛfa saa nneɛma wei nyinaa no de ba. Wɔka bɛma me Ibrahim ne videos ne the field ankasa ɔkɔ. Ibrahim, biribi abɔkɔ deɛ? Diana Banyame adom, bɔkɔ. Ɛnɛ on me mpɔta mu, yɛhwɛ the living standard, nneɛma a yɛtɔ, the basic, sɛ wokɔtɔ nyaadoa, bɔɔdeɛ ne adeade, wokɔtɔ no wɔ afuom hɔ a fofofofofo, yɛ maame no ma papa no ma kuafoɔ, but woba kurom a, ɛboɔ no de dendendendenden. Wo na wonam afuom yi, ma yɛnya picture no. Area bɛɛ na akɔ yie, tomatoes na ɔmu di. Atiefoɔ mo a mo join yɛ on Facebook page, ɛnɛ we want to give you the practicality of life. Radio no yɛde brɛ wo wɔ efie hɔ, nti join yɛn on Akoma Facebook page FM. ɛwɔ Akoma 87.9 FM na ɔma mi ntie o. Yɛdi ba, meda se yɛkɔ Techimantia a ɛwɔ Ahafo Region. Techimantia deɛ, wokɔ hɔ a, edwuma a wɔyɛ kɛse paa ne sɛ wɔdua ntos ɛna mako, nti yɛkɔ hɔ. Ɛna wokɔ Berekum nso a, ɔhɔ nso ntos no wɔdua no kɛse paa a ɔhɔ nso yɛkɔ hɔ a ɛwɔ ɛno wɔ Bono Region. Ɛna Bono East nso yɛkɔɔ Koforidua Nkwanza area hɔ no, ɔno nso no wɔn duadua ntos no bi, na mmom ɔhɔ deɛ wɔn yɛ no kɛse paa ɛyɛ watermelon. Ɔhɔ na wɔn dua na edua na ba ntos no. Wokɔ baabi te sɛ Techimantia, yɛdua ne paa na wokɔ a wobɛkɔ farm no, wɔn yɛ obiara ni abere a wɔreyɛ adwuma. Sisi a me ne wo kasa, mekɔɛ no, ebi mu akyɛ bɛyɛ next week wɔn bɛhyɛ aseɛ atete ntos no. Wɔn ayɛ adwuma no aba, wɔn ani agye, na mmom wɔn problem kɛse ne sɛ wɔn yam koraa ɛrehyehyɛ wɔn sɛ next week no ebeduru a wɔn ate ntos no awie no, price a adwadifoɔ de bɛma wɔn no ɛyɛ adeɛ a ɛha wɔn, because esi a wɔn nso problem ne sɛ wohwɛ a, fertilizer ntam na yɛde ma wɔn subsidized one no na 85 cedis bag no, sɛ esi a bag ɔretɔ a 400 cedis, sika tete no 4 million, ɛna nneɛma nnuro nnuro no nyinaa yɛato mu, nti wɔn nso spend sika kɛse ɛna ɛde yɛ etuo no. Na mmom wayɛ ewie no a, wɔnhyɛ dɛ ni ready market a maybe wode bɛkɔ ha ama yɛatɔ no. Wɔn adwadifoɔ a wɔn deɛ wɔn bɛ kurom a wɔn bɛtotɔ nnɔbaeɛ no de bɛ Kumasi na wɔn koraa no, wɔn ba a, wɔn nkɔ efuom hɔ nkɔfa ntoosi no anaa mako no anaa deɛ aka no. Wɔn gyina kurom na wɔafa ama no, wɔapɛ aboboya na wode egum na wɔde abrɛ wɔn na wɔabɛduru hɔ no, adaka kɛseɛ no a wobɛ Kumasi a ebi mo de gye 500, 600. In fact, yɛkɔɔ hɔ no na 150 no koraa ɛɛden sɛ wɔn nya. Adwadifoɔ no bi ntumi, wɔn twea ebi wɔ koraa, obi tumi ma no 130, 140, 150. Ɔde ma no wie a, na wafa na ɔde abɛ Kumasi na yɛhwɛ yɛsi cost of living kɔ soro. Adwadifoɔ no nso wobu sɛ wɔn sɛ, ah, adeɛ na adeɛ no ɛfo wɔ farming place nso, wɔn de bɛ kurom a ɛfo. Wɔn si wɔ kan sika nti kura sika nti ɛnti ɛnkyɛn deɛ yɛbɛ find out sɛ sika no sɛn ɛna yɛgye wɔn. Nti yɛne wɔn a wɔn load load no bi edi nkɔmɔ a, kyerɛ sɛ one crate a ɛyɛ one box kɛseɛ no, sɛ sika box biara no yɛde wɔn 15 cedis. First no Ah, ɛnyɛ so 15 fuel no na wɔn cedis sɛ from 10 from cedis. From ɛhefa to hefa? From Techimantia to Kumasi, yɛde wɔn 15 cedis, na mmom from Techimantia to Accra, Nti mi bo ebi wɔn 25 anaa 30 cedis. Ibrahim to bɔ asema me. Join us on Facebook nti. Nneɛma a yɛhwɛ yi, I don't know if you have access to the Facebook page. Moko ɛna eh, moko a. Yɛmi hwɛ yi moko right? Ah, Kofi green eh, Nti ɛna eh, yɛfrɛ no sɛ nkuruma. Okay, nti meba moko wei no bɔtɔ no yɛtɔ no afuom hɔ sɛn? Mako no bɔtɔ no nyinaa no yɛtɔ no 200 Obi wɔ koraa na ɔmo ne ɔmo tumi tua ma ɔmo ma ɔmo ebi wɔ hɔ a bɛyɛ 150. 150 Ghana cedis. Na mpo no a wonhu no, wode ba Kumasi anaa Nkran a, yɛkɔɔ dwom no, ebinom tɔn no 400, 500, 600. Ne nyinaa bɛ depend baabi koraa a wobɛnya saa mako no ɛfiri. Na mmom mako kɛseɛ no a wohu sɛ ɛda hɔ no, bɔtɔ no, wɔde to kaa mu a, to Kumasi, yɛmfa nsi Techimanti a, kaa gye ara na 15 cedis. Enti sɛ wode 15 cedis no koraa ka, yɛmfa nhyɛ mako no wonya no 200 koraa no a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ 215. Enti woabɔ ho ka biribiara ne maybe loading koraa no, wode yɛmfa nhyɛ 250 cedis. But eh, aha wode ba 500, 600. Enti eh, Farmers no hu no sɛ wɔn deɛ adwuma no deɛ wɔn reyɛ na wɔn aboa ayɛ den, wɔn nso tɔ nnuro a ne boɔ yɛ den nti ama ɛkɔ soro. Na mmom sɛ yɛka sɛ nnuane boɔ ayɛ den paa wɔ kurom no, ɛnyɛ saa ɛna Nti ɛteɛ nti because mebɔ o ɛbɛyɛ that means yɛbɛtɔ sɛ me ma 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 akuafoɔ no hu ne sɛ because wokɔtɔ adeɛ wɔ hɔ nohoa 200 na ade aba ɔfo kaa yɛ 15 Ghana cedis na wɔbɛgye wɔ na ade aba Kumasi ananka na ade aba abɛgye 600 Ghana cedis, right? Saa pɛpɛɛpɛ. Yɛntie akuafoɔ no, yɛntie akuafoɔ no. Ne nti a meka no, wobɛtumi afiri Nkran abɛtɔ nneɛma no wɔ hanom bɛyɛ sɛ bi a 3 million, even one box koraa no wɔde kɔ a yɛgye no ɛmfa no sɛ 1 million koraa mpo no a ɛbɛyɛ 4 million, wobɛtumi de akɔgye bɛyɛ sɛ bi a 8 million. Ɛsɛ akuafoɔ no deɛ wɔn sisiɛ. Ɛboɔ no a atɔfoɔ no ba a wɔbɛtɔ no wɔ fam. Atɔfoɔ no mmom na ɛgye akuafoɔ no ho mfasoɔ, ɛfiri sɛ wɔtumi bɛtɔ rɔba baako 50 cedis a wokɔ Kumasi anaa wokɔ Nkran, ebi a ɛbɛyi mmienu anaa mmiɛnsa ama wo 10 cedis. Amanfoɔ no didi gu yɛn abɔdwesɛ mu. No yɛ 2.5 bag baako biara yɛ a yɛtɔ no ya na wakɔte mako 2.5 na wakɔtɔ daten 4 million watɔ ɛɛ eh, fɛt 4 million ebi koraa yɛ 10 million nyinaa na akɔte ne yɛbɛma 2.5 a kuani bɛyɛ dɛ na da biara watumi akɔ soro tɛm biara no waba fam. Wei no yɛ hundred cedis ɛna wei no nso yɛ forty cedis ɛna wei yɛ twenty cedis. Wei no ɔmo de ba ha yi deɛ ɔmo kɔfa ba a Yɛn nso yɛkɔ yɛkɔfa firi mmaa bi hɔ. Nti ɔno no ba a rɔba no ɔhyɛ ne sei a bi a 2 million anaa 2.5. Dɛ ɛba fam koraa na ebi a 1.5 na kyɛ sɛ hɔ deɛ ɔnte so biom. Deɛ ɔbɛgye waa na no. Na ɔyɛ so ɔno ɔgye ready cash. Nti wobɛtɔn na sɛ yɛtɔ a waa w'asɛm a yɛantɔ no deɛ ɔmfa ho biom. Ɔyɛ adwuma no ama no aba no, deɛ wobɛtɔ ama wo no so koraa no yɛ asɛm. Sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ yɛnim sɛ wokɔtɔ fertilizer bi a wobɛyɛ w'adwuma bɛwie bi a ɛbɛyɛ 20,000, 30,000 na wonim sɛ adwuma no yɛ yie, Nyankopɔn to ne nhyira nsuo gu so na ɛyɛ yie na nim baabi a wode bɛkɔ, sɛdeɛ cocoa one kilo yɛnim sɛ ɛyɛ sei, one bag ɛyɛ sei no, nka yɛnni problem. Na wobɛgye atum sɛ wobɛtumi ayɛ adwuma ama no aba na wonnya obi ma no tɔni ma no mmɛtɔ ntosi no mfiri afuom. Sesei a me ne mo rekasa yi, Tachimenti ha ntosi aba. Abɛdom Ghana no aba no a wɔtɔ no, ebi tɔ no 50 cedis, ebi tɔ no 40 cedis. Ɔmanpanyin bi a ɔbɛba so sɛ yɛnyere yɛn ho nyɛ kuadwuma yi, na wɔn mma bɛkɔ wiram akɔyɛ adwuma aba ama adwuma no aba, na wɔayɛ ama no aba no koraa ho asodie no ɛyɛ ayɛ kɛse asen sɛ woyɛ adwuma no. Na wɔayɛ adwuma no ama no aba no, deɛ wɔbɛtɔ ama wɔn nso koraa no yɛ asɛm. Sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ yɛnim sɛ wokɔtɔ fertilizer bi a wobɛyɛ w'adwuma bɛwie bi a ɛbɛyɛ 20,000, 30,000 na wonim sɛ adwuma no yɛ yie, Nyankopɔn to ne nhyira nsuo gu so na ɛyɛ yie na nim baabi a wode bɛkɔ, sɛdeɛ cocoa one kilo yɛnim sɛ ɛyɛ sei, one bag ɛyɛ sei no, nka yɛnni problem. Na wobɛgye atum sɛ wobɛtumi ayɛ adwuma ama no aba na wonnya obi ma no tɔni ma no mmɛtɔ ntosi no mfiri afuom. Sesei a me ne mo rekasa yi, Tachimenti ha ntosi aba. Abɛdom Ghana no aba no a wɔtɔ no, ebi tɔ no 50 cedis, ebi tɔ no 40 cedis. Ɔmanpanyin bi a ɔbɛba so sɛ yɛnyere yɛn ho nyɛ kuadwuma yi, na wɔn mma bɛkɔ wiram akɔyɛ adwuma aba ama adwuma no aba, na wɔayɛ ama no aba no koraa ho asodie no ɛyɛ ayɛ kɛse asen sɛ woyɛ adwuma no. Right, abusuafoɔ, that is the ɛyɛ discussion a Ibrahim. ɛne akuafoɔ no yɛ. So Ibrahim, take us through eh, tomatoes eh, wɔka bɛma me the tomatoes a yɛhwɛ from Techiman. Nti tomatoes nnua no a box no baako no wɔn tɔ no sɛ no wɔn bɛ Kumasi a rɔba tuntum no nso wɔn tɔ no sɛn ma yɛn go through. Yɛwɔ aduan aba a, wɔn rɔba tuntum no kɛseɛ no a ɛyɛ te sɛ pan no, ɛno wɔn ba a, wɔtɔ no between 40 and 50 cedis. Tete sika no yɛbɛka sɛ 400,000 anaa ɛwɔ akuafoɔ no nsam. Ntia hɔ. Nti wɔn akuafoɔ no de ba soa firi farm hɔ de ba kurom a, na dwadifoɔ no abɛtɔ no wɔn between 40 and 50 cedis. The same rɔba no, wɔn de kɔ a, wɔn nso tumi tɔn no between 200 and 250 because boys no a wɔbɔɛ no, ɛɛ baako yɛne no yɛ interview, ɔno ɔtɔn ntoosi no bi koraa wɔ kwan ho. Wɔsi adwadifoɔ no ba a, wɔn wɔn de ma no 200 cedis, deɛ wɔn kɔtɔ no 50 cedis no, ɔno nso de ne deɛ bɛka ho na watɔn ama yɛ final consumers no. Nti wohwɛ a, ɔno deɛ ɔtɔn no 50 cedis no, ɛyɛ rɔba konko, ntoosi konko kakraa no bi o. Ɛna between 50, 60, ɛɛm, 30 ne 20. Nti yɛde yɛde gu ɛɛ tomatoes ɛyi no kakra no a, ɔno nso de gye 30, 40. Nti because ɔno nso rɔba atuntum no yɛde ma no 200. Ɛna adaka no kɛseɛ no, ɛno nso ɔmo ba a, ɔmo tumi tɔ no 140, 150. Ebiara tumi kɔ kɔduru 200. Wo a wobɛnya no 200 no deɛ, na kyerɛ sɛ wo ntoosi no soso a ɛfɛ paa. Ɛno deɛ nipa no tumi bargain ara na watumi agye 200. Na mmom yɛkɔɛ no, dodoɔ no a na ɔmo baeɛ a na ɔmo tɔ no, ɛyɛ 140, 150 cedis ɛna ɔmo de ma eh, dwadifoɔ no, eh, akuafoɔ no. But saa ɛyi adaka no ara, ebi sɛ ebi wɔ Kumasi no, ebi mo sɛ 500, ebi mo sɛ 600. Nti difference a ɛwɔ mu no nti sɛ wakɔtɔ no 150 And na and wɔbɛtɔn and no bɛyɛ and and 500 a, na Ibrahim kyerɛ sɛ mepakyɛ o car na wɔde ba no so yɛ just 15 Ghana cedis. Car no yɛ low load box biara no a yɛgye 15 Ghana cedis. Nti sɛ kɔka 200 no koraa a wode ɛmfa no sɛ ne nyinaa 200 a ɛyɛ 200 and uh, uh, 215. 15. Nti ɛmfa no sɛ maybe wa load ne biribiara koraa 250 deɛ ɛnni kwan sɛ ɛboro 250 ɛne ɔno ankasa koraa no ne ayi no nti 250 deɛ ɔhɔ na nka ɛwɔ sɛ yɛtumi duru nti ɔno nso ba a na kyerɛ sɛ ɔno de times two no no ɛna ɔno nso de aka obi koraa Okay. tumi de more than 100% Now nso de Ibrahim ka. gyina so ma me yɛn yɛ kɔ ɛyɛ race course so Obolo ne Jebi. Kofi. Now mo kɔ race course no Obolo. Now wɔka bɛma me race course. Ɛnɛ yɛpɛ sɛ wo a wotie me wɔ fie. Sisi a me ne wo kasa yi nneɛma boɔ ayɛ den. Ɛdeɛ nti na ayɛ den? Yes, aban no wɔ several factors. Nneɛma bebree nkɔ yie wɔ kuro yi mu. But Ghanafoɔ a yɛne ankasa nso yɛne a Ghanafoɔ a yɛne a yɛresu no, we are part of the problem. Ɛdeɛn na asi nti a yɛkɔfa adeɛ 200 case ka 15 Ghana cedis yɛmfa ne sɛ ebi ɛbɛporɔ nti yɛmfa bɛyɛ 100 or 200 Ghana cedis to the extent sɛ ahete ɔfɛ ne sɛn 600 now mokɔ dwam race course no deɛ asiesie ne wei no nyinaa ɛte sɛn. Kofi, ɛno a yɛkɔɔ race course hɔ no, according to mmaa no a wɔtɔn ntoos a yɛne wɔn di nkɔmmɔ no, wɔse wɔn ankasa nkɔ akuafoɔ no hɔ na ɛkɔfa, na mmom wɔn wɔ nkurɔfoɔ a wɔn no kɔ akuafoɔ no hɔ na wɔn akɔfa ntoosi no, na wɔn nso wɔn wɔ dwam hɔ no akɔtɔ afiri wɔn a wɔkɔ akuafoɔ no hɔ. Konko akyiri konko. Saa na ɛteɛ. Enti wɔse first no, na ntoos adaka no, wɔfa no 300 cedis. Ayere so ara na ɛyɛ 350 ana na wɔfa no adaka no. Okay. Na wɔba saa no a, ɛfiti n'ano Monday no, adaka no ɛboɔ no ɛkɔ soro. Monday yɛ etwaa mu yi ara o, ɛyɛ 550 Ghana cedis. Ah. Wɔn se ahyɛaseɛ no koraa no na ɛyɛ 500, ana ɛbaa 550 cedis. Ɛwɔ dwom ha. Monday yɛ yi, ɛnɛ fie n'ano Monday yɛ yi. Ɛnkyɛ sɛ every day biara wobɛkɔ no na price no yɛde bi ato so. Saa na ɛteɛ. But first no deɛ na nka ɛyɛ 300 cedis, ayere so ayɛ 350. But ɛfiti last week yi ara ne. Mebo adaka deɛ type deɛ he. Atiefo. Adaka no na esi hɔ no. O sɛ deɛ yɛde wɔn akyerɛ ɛho god no. Saa adaka no wɔn a wɔhwɛ Facebook no ɛhwɛ a wobɛhu sɛ saa na ɛsi teɛ. Nti wɔn load ntoosi ne ma adaka no a ana sɛsie a na wokɔtɔ a ɛyɛ 500 500 cedis. Ayere so ara yɛ 550. Na wɔn nso no ba a, ɛsiane sɛ ɛnyɛ nnipa dodoɔ no ara na ɛtumi tɔ adaka no, sɛ ebia wofiri fie sɛ worebɛtɔ ntoosi a, rɔba no a ɛsi hɔ sei no, wɔfrɛ no three quarters. Saa three quarters rɔba no, wɔhyɛ a, ɛbɛduru mfimfini hɔnom a, ɛyɛ 20 Ghana cedis. Wow. Ɔn deɛ ɔmo ahyɛ ne mfimfini. Rɔba tuntum no. Deɛ di kan yɛ mfimfini deɛ yi. Okay. Ɛyɛ 20. Deɛ ayɛ sɛ deɛ ɔmo amia no ɔmo ayɛ fi bi no. Ɛno no yɛ 20 cedis. Ana wei no yɛ 30 cedis kɛseɛ no. Ɛwɔ ɛwɔ race course. Ɛwɔ race course. But wɔn bɛkɔ akɔfa no nohoa bɛyɛ sɛn? Wɔn bɛ akɔfa no nohoa 500 cedis. According to mmaa na yɛyɛ kɔtɔɔ no, wɔn nkɔ afuom. Wɔn no wɔ wɔn a wɔn kɔ afuom. Okay. Eti yɛyɛ ankɔto wɔn a wɔn kɔ afuom. Yɛyɛ kɔto wɔn a wɔn tɔn no dwom a wɔn kɔtu firi wɔn a wɔn kɔ afuom no hɔ. Okay. Menim sɛ ɔte m'ase yie a. Mate ase. Sa sa. Ebi na medi kan ka kyerɛ wo Yeah. sɛ obi de obi bɛ de ɛde sika no bɛkɔ na ɔde akɔ akɔhyɛ ɛɛ kuani no sɛ kuani no ɛnyɛ adeɛ wei nfa ma no. Yeah. Sɛ ebia ntomantos a ɔndua tomatoes ɛnfa ma no anaa bayerɛ ɔnfa ɔnyɛ nfa ma no. Yeah. Nti sɛ ɔno no nso kɔba a na wabɛtɔn ama nipa na ɔte dwom a ɔno nso ɛtɔn nneɛma no. Okay. Nti ɔno de ne price kakra ɛde to so. Okay. Saa na ɔno nso ɛɛ nea ɔno ba bɛtɔn ama kua ɛɛ yɛfrɛ no sɛ nea ɔte dwom no ɔno nso de ne price ato so. Na nea ɔte dwom no nso so a ɔretɔn ama consumer Ɛde no ne nso, deɛ ato ɔno nso so. de ne deɛ ato so. Kofi, yɛhwɛ deɛ Okay. ɛwɔ apampan yi so a, wohu Ae, sɛ ah, wɔasiesie no yɛasiesie. ɛnan. Okay. Ɛnan no yɛ two cedis. Ei, Ɛnan no. me Ɛyɛ mpɔtam. four. Two To, cedis. tomato. Tomatoes no, ntoos no. Ɛnan no. Ɛnan no yɛ two cedis. Ɛna ɛno so koraa no, ɛyɛ a na egyina sɛdeɛ n'akɛseɛ si teɛ. Ma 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 mentie akua ɛyi adwadifo. Na sɛ adaka no, na nka wɔ fam kakra, efisɛ Burkina no kɔe na local no bae na ɛwɔ fam. Nso seesei a nsuo no resɛe no nti ama no asan arezi kakra kɔ soro. Nti ɛbaa sɛdeɛ yɛhyɛ no, wei a ahyɛ no ten ten cedis no no, na wei nso 20, ɛha nso yɛ 50. Seesei deɛ emu no yɛ kakra, na dwa no na ɛnyɛ dendeenden saa, nso hɔ a ɛyɛ kakrakra saa na yɛde tɔ no. Deɛ masiesie no, aha no nyinaa yɛ ten cedis, wei yɛ 50, five cedis. Na deɛ ɛwɔ rɔba mu no, ɛyɛ rɔba no ɛyɛ ahodoɔ nan. Wei no yɛ five cedi, wei no yɛ ten cedi, wei no yɛ 20, ɛna ha no yɛ 50. Mepakyɛw, obi wɔ hɔ a ɔba a ɔnnya ten cedis no, ɔka sɛ ɔpɛ five cedis sɛ wokyɛ mu, nti na wakyɛ. Ɛna obi nso wɔ hɔ a ɔpɛ two cedi koraa a ɔbɛma no bi. Yɛasiesie apampan nso yɛ two cedis. Ɛyi saa na ɛteɛ. Yɛn yɛfa ntoosi no wɔ wɔn a wɔkɔfa firi nsam. Yɛtɔ no nansa ni yɛtɔ no three million ɛne three five. Efiri n'ano Monday ɛɛba nyinaa yɛtɔ sɛ yɛtɔ no five million five five. Adaka kɛseɛ three quarters ne kɛseɛ wei no three quarters no yɛ four million ɛna wei nso yɛ six million kɛse paa no. Ɛna yɛ yɛhyehyɛ no so yɛhyehyɛ bi 200 ten cedi 500 saa na yɛhyehyɛ no ɛna obi ba no ɔpɛ 2 cedi so a yɛboa bi ɛma no nya bi kɔ ɛkɔyɛ n'aduane dodoɔ no deɛ ebi wɔ hɔ a 2 cedi no ebi ne aboa ebi bɛduru bɛyɛ 10 ebi bɛduru bɛyɛ 5 ne 6 deɛ wɔ deɛ ho ɔden Ɛna yɛwɔ deɛ ɛho nyɛ den nti yɛboa bi two cedi nyinaa wɔ ha. Ɛna yɛwɔ mpɛkyɛɛ nso a yɛde gye ten cedi, 20 cedis. Ɛwɔ biara sɛdeɛ yɛhyehyɛ gu rɔba mu a yɛde gye. Wei yɛ agogo ntoos, Ghana deɛ. Wow so uh, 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 Debbie. ne sɛ yeah. Tomatoes no firi Akomadan na ɛreba a, ɛbɛdu Kumasi a ne boɔ nko. Okay. Ɛkɔ Nkran so a ne boɔ nko. Okay. Ɛkɔ Sunyani a ne boɔ nko. Okay. Bec ɛnya bɛduru Kumasi a, sɛ sɛ wɔde gye bɛyɛ eh, 300 cedis a, wɔde bɛkɔ bɛyɛ 400 cedis. Nkran ɛbɛduru bɛyɛ 800 cedis. Not because of distance no. But wɔn hunu sɛ Kumasi sika wɔ ha, but the sika nni ha bebree te sɛ Nkran. Nti wɔde kɔ Nkran a, ɛyɛ times two anaa times three of the price. Yeah. But wokɔ dwa eh, kuafoɔ no ankasa hɔnom a, ɛyɛ ketewaa bi. Wɔtɔn no bɛyɛ 350 cedis anaa 300 cedis. Na abaa nti before sɛ bɛduru the eh, nipa no a ɔtɔn no ankasa hɔnom no, na ɛboɔ no akɔ soro. Ɛno ne ne yɛhu yi. Ɛna wone sɛ yɛ tomatoes no so ɛho nyɛ den te sɛ Burkina deɛ no. Okay. Nti sɛ akyɛ a nawɔtwe nawɔtwe mmienu na asate na ɛreporɔ. Nti ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛtɔn no ntɛm. Ɛna sɛ kɔhyɔto so so a, ɛde asɛm ama no. Ɛna you see eh, ɛho nneɛma ɔmo nni the way ɔmo si preserve no ne adeɛ no nti, ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ no saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi akɔ ntɛm na watumi akɔ biom akɔ akɔfa nnuane no bi ade aba anaasɛ tomatoes no bi de aba na waba bɛyɛ eh, waba bɛnya ne mfasoɔ. Mostly tomatoes no ne mako ne n'asefoɔ no deɛ ɛyɛ a na ɔmo brɛ paa. Na wohwɛ ɔmo a ɔmo tɔn bayerɛ no a, meyɛ sure sɛ ɛbɛba bayerɛ deɛ no, but wobɔ ɔmo a ɔmo tɔn bayerɛ no a, Kofi ɔmo deɛ no koraa deɛ ɛyɛ worst of it. Ɔmo deɛ price no deɛ nea ɔmo pɛ na ɔmo de gye. The bayerɛfoɔ no. Yes, bayerɛfoɔ no the price no nea ɔmo pɛ na ɔmo de gye. Nti ɔmo hyɛ da, ebinom wɔ warehouse. Okay. Sɛ ma wabɛtɔ bayerɛ nam de aba bɛgu ha nom sei, ne ma gye ato hɔ nom abɛyɛ afe, anaasɛ ebi abɛyɛ bosome mmiɛnsa. Ɛmporɔ. Nti bos ɛmporɔ. Bosome mmiɛnsa no, na nea ɛwɔ market no mu na asa kɔ. Mede mede twɛn mede twɛn boɔ. Ahaa nti bɛhu sɛ bɛduru saa time no ɔno no nea ɔpɛ na ɔde gye nti ɔmo nya more than times four of the price. Yɛakɔyɛ bi ma yɛn nyinaa yɛhu the way a nsunsuansoɔ no asi teɛ. Nti po n'ano yɛwɔ first one nea yɛdi kan harvest no first one no ɛna bɛtumi de agu dɛm bɛyɛ more than 6 months. Nea yɛ harvest no second one ne third one no wode gu dɛm bɛyɛ bosome 3 koraa bɛporɔ ama wagye w'ani so and that is the reality on the ground. So wei ɛyɛ wɔn yɛ dɛ wɔn yɛ selection on Facebook page. Yes, wɔn yɛ selection. Wɔn sɛ tomatoes no, Kofi, sɛ ɔhwɛ tomatoes ni yie paa, wɔn sɛ baabi abere, baabi mmere yɛ. The way esi teɛ no asɛ nye nyinaa na abere. Wɔn ntwɛn ɛma ne ɛmbere nwie. Ɛna wɔn asɛ wɔn atumi anya ahoɔden ne deɛ fi because wɔn twɛn ma ne bere before sɛ ɛbɛbere awie no na ebinom asate ɛreporɔporɔ. Ɛna carriage n sɛ wɔn wɔ wɔn bibi a wɔn frɛ no carriage inwards ne carriage outwards. Wɔn a wɔn bɛ load nneɛma no de agu box ne mu ɛne wɔn a wɔn bɛ soa de agu car ne mu ɛne wɔn a wɔn ba a wɔn bɛyi afiri mu nyinaa no, wɔn nyinaa soso wɔn hwɛ wɔn, wɔn factor saa nneɛma no nyinaa wɔ mu na wɔn de akyagye de ato de aka price no ho. But ɛno no shouldn't give the reason why ɛsɛ ɛma ne boɔ no etumi kɔ soro to that extent that etumi ɛballoon ma ne yɛ more than times two of the price. But Kumase koraa deɛ, Kofi, yɛnya ne yɛnya ne yie paa. Wokɔ Nkran a, ɛyɛ more than times two. Nti yɛbɛka sɛ ebinom ɛtake advantage ɛwɔ the current system ebu Ghana fo. Kofi, obviously, nea ɔwɔ ne sika no ɛkɔtɔ a ɔkɔhyɛ ɛɛ ɛɛ kuani no a, kuani no bɛyɛ adwuma de ama no. Nti kuani no deɛ, obi na ɛde ne sika ama no sɛ ɔfa nyɛ adwuma. Kuani no nea ɔpɛ ne sɛ ɔreyɛ adwuma no wanya sika kakra de ato ne ho. Ebinom koraa deɛ, Kofi, mekae paa sɛ mekɔ Wankyi na meba. Mehyia obi a ɔtɔn cabbage ɛwɔ kwan ho. Ɛna meka kyerɛ sɛ metɔ cabbage 10 cedis. Ɔma mako mako ɛɛ ɛɛ 10 10 akɛseɛ akɛseɛ 10. Ɛna meka kyerɛ sɛ metɔ 10 cedis, ɔsɛ an baako yɛ 1 cedi. Akɛseɛ akɛseɛ paa o. Nti mebaeɛ na mebisa obi a ɔwɔ kwan ho sɛ ɔtɔn cabbage ni bi na mebisa sɛ baako yɛ sɛ, ɔsɛ 5 cedis. Nti sɛ di wohwɛ difference na from 1 cedi to 5 cedis, 4 cedis difference ɛna ɛwɔ mu. Saa 4 cedis na etumi tɔ mako mako ɛnan ɛwɔ kuani n'ankasa hɔ nom. Nti the reality is Maame that nkɔ back to Ibrahim. Now Ibrahim. Hello, Ibrahim. Odiawaba. Yes, ɛnɛ show no yɛ no wa na ɛyɛ nti I hope you get time. Now, nti wokɔ wotie adwadifoɔ no a, is it the cost of production nnuro ne saa nneɛma no na ɛma ɛyɛ ɔmo problem? Deɛ nti ne yɛntumi produce bebree ne yɛda so akɔfa bi wɔ Burkina ne saa nneɛma no? Aduanaba, ɛɛ nokorɛ wohu sɛ aha no yɛwɔ mu varieties na Burkina deɛ no ɛne Ivory Coast deɛ no, wɔn wɔ different variety bi a wodua a ɛba dodoɔ ɛna ɛsan kyɛ. Na mmom ɛno no dua no, ɛho adwuma no ɛden paa. In fact, mekɔɛ no, wohu sɛ last year yi a ɔpanyin ɔmanpanyin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wakɔbie tomato processing factory wɔ Berekuma a yɛbie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn a wɔdua ntos ɛwɔ Ahafo ne Bono regions ne nyinaa no, wɔn wie a nanka ɛnyɛ na nso wɔn bɛbrɛ sei na afei dwadifoɔ na ɛdetermine price, na nka wɔn wie a na company na abɛtɔ na ɔno nso aprocess de ayɛ tomato paste. Nti mekɔ hɔ na mehu challenge no. In fact, mesan kɔ company no bu sɛ wɔn sɛ nti esi ano wɔn tumi produce deɛ wɔn pɛ no up to capacity ana? Wɔn si daabi. Ɛna mesi na adeɛ na yɛ tomatoes bebree ɛsɛsɛn so a still na ano nyɛ bi, but wɔn si edwa ekuafoɔ no, wɔn ne wɔn kasa sɛ wɔn ndua saa variety na Burkina Faso ne Ivory Coast fo dua no a, wɔn si daabi, ne yɛ ɛdin because woyɛ yi a, ɛwɔ sɛ wodi nnua esisi farm ne nyinaa na wosan akyekyere ntoosu ne nyinaa, nti enyini a na kyerɛ sɛ ɛforo kɔ. Kuafoɔ no aka kyerɛ me sɛ nokorɛ ɛno no woyɛ a woyɛ sika, na mmom woyɛ no ɛden paa. Ɛna ɔmo nso problem sɛ ɛsiane sɛ ɔmo nhyɛ dɛ nya ready market per se no, ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛ invest sika yɛ na abɛyɛ ɔmo ka. Nti ntoosu no deɛ, wohwɛ system no a ɛyɛ the way a ɛyɛ farming no, because eduru time bi a yɛtumi nyaa ma no nya excess na afei deɛ yɛ import by eduru lean season na ne yɛ no ɛɛdi. Nti yɛmfa n sɛ wokɔ hɔ, out of bɛyɛ 1,000 farmers, emu 20 anaa 50 pɛ ɛna edua saa lean season no. Nti ɛba saa na ɛma yɛnya shortage because nsuo sɛ mohwɛ the way a yɛyɛ kua no a, dodoɔ naa no ɔmo depend on rain fed. Nsuo antɔ ngu nnɔbaeɛ no so a. na kyerɛ sɛ wɔn ntumi nyɛ adwuma. Nti na ɛwɔ sɛ yɛyɛ ma saa dam dam no a yɛka sɛ yɛbɛn no, yɛtumi yɛ na yɛyɛ all round farming deɛ a, megye di sɛ saa Togo anaa Burkina Faso ne Ivory Coast no a yɛkɔ no koraa no, yɛbɛgyae ne seesei ara no deɛ yɛtumi anya yɛn ntoosi. Nti ɛduru lean season hɔ no deɛ a, yɛnni any other option than sɛ yɛbɛkɔ akɔfa bi ɛduru ɛfiri Burkina Faso. But ɛduru time no a wɔn dua no a, wɔn time no ara season for tomatoes no deɛ a, ɛno saa no deɛ import no ɛso te koraa. Ebi wɔ hɔ koraa no a, Ɔmo nkɔ nkɔfa. The only time a ɔmo kɔfa ne sɛ maybe ɔmo pɛ sɛ ɔmo nya saa variety no esiane sɛ ɛno yɛ local variety no nsonsonoeɛ kakra bi ɛwɔ mu a seesei a crop research ɛyɛ CSIR nso sɛ ɔmo yɛ research sɛdeɛ ɛbɛnya ɛbɛnya variety bi nso a ɛbɛyɛ te sɛ Ivory Coast deɛ no anaa Burkina Faso no na tomato foɔ no nso ɛtumi adua no wɔ ha dodo. Ok Ibrahim ma yɛntie akuafoɔ no eh, sɛdeɛ wɔn nso ɛka very quick one ɛwɔ wɔn concerns no nyinaa Wei mu. no yɛ hundred cedis ɛna wei no nso yɛ forty cedis ɛna wei yɛ twenty cedis. Wei no wɔn de ba ha yi deɛ wɔn kɔfa ba a Yɛn nso yɛkɔ yɛkɔfa firi mmaa bi hɔ. Nti ɔno no ba a rɔba no ɔhyɛ ne sei a bi a 2 million anaa 2.5. Dɛ ɛba fam koraa na ebi a 1.5. Na kyɛ sɛ hɔ deɛ ɔnte so biem. Deɛ ɔbɛgye waa no no. Na ɔyɛ so ɔno ɔgye ready cash. Nti wobɛtɔn na sɛ yɛtɔ a waa w'asɛm a yɛantɔ no deɛ ɔmfa ho biem. Okay, so uh, Obolo, the reaction ɛwɔ dwom hɔ, wɔn a wɔba abɛtɔ bie, wɔn concerns nso ɛ. Wɔn concern ne sɛ ntoosi ne bo ayɛ den nti ɛtɔ da bi a deɛ wode bɛyɛ wa wode wobɛtɔ de akɔyɛ adeɛ no ɛnyɛ yie sane sɛ ketewa bi na yɛbɛyi ama wo wosu sika nso nti deɛ wɔn nso yɛ ne sɛ wɔn mia wɔn ani tɔ ne saa na wɔn nso akɔyere so wɔ baabi a wɔn nso tɔn wɔn Now adeɛ. yɛnhwɛ carrot. Ɛ ɛtɛfoɔ woyɛ dwadini na wotie yɛn, wohwɛ yɛn on Facebook page a, uh, wobɛtumi afrɛ, wodɛ frɛ yɛn na ma yɛnya exactly the concern. Deɛ nti ɛna nneɛma a uh, yɛkɔfa no wɔ dwam no boɔ no, akuafoɔ no hɔ yɛ fofofofofofo. Nanso yɛn ankasa yɛ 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 yɛde ɛba yɛbɛtɔn no ɛboɔ no ɛyɛ den. Mepakyɛw wobɛtumi afrɛ yɛn. Number no yɛ 0575 5040 52 0575 504052. Ɛɛ mo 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 momfa number no ngu screen no ani sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi ɛwɔ hɔ a obɛtumi a get in touch. Now yɛ ɛɛ wɔka ma yɛ carrot. Now mo take me through the carrot discussions a mokɔ yɛɛyɛ. Very quick one. Yes, JB. Kofi, eh, wonim sɛ typical ayi akuafoɔ no, ebi wɔ hɔnom a asase no ɔmo rɛnte na ɔmo de ayɛ ɔmo ɔmo de adua saa nneɛma wei. Carrot no ɛnyɛ different from any other te sɛ tomatoes yi a yɛreka yi because at a point in time no, wohu sɛ wei no difference kakra ɛwɔ mu ne sɛ ɛkyɛ as compared to tomatoes deɛ no. Ɛno nso so ne boɔ no akɔ soro because ɛyɛ seasonal. Okay. Nti sɛ ɛba a Ɔmo nni ɛnam sɛ ɔmo nni storage facility nti ɔmo kuafoɔ no pɛ sɛ ɔmo tɔn no ntɛm na ɛkɔ but sɛ ɛnya bɛ bɛduru nipa no a ɔtɔn no hɔ nom no deɛ a ɔno nso make sure sɛ ɔno nso bɛtete ne mfasoɔ afiri mu because ɛyɛ season a ɛsa a ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛnya biom nti ɔbɛyere so na watontɔn no nkakra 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 nti ɔbɛtumi ayi baako koraa sei de ama ɔbɛyɛ bi a 2 cedis anaa 3 cedis sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔno nso bɛnya ne mfasoɔ nti ɔno ankasa ɛhyɛ da kɔse artificial shortage ɛwɔ ɛhɔ nom na watɔn no kakrakra oh ebi ni hɔ ebi ni hɔ ebi ni hɔ ebi ni hɔ nti in the end no na ɔno mmom enya ne fa so at the expense of kuani na ɔno ankasa ɛyɛɛyɛ no okay saa na ɔmo yɛ no. Now uh, Obolo, what mame ntie o on carrot. Okay, Kofi, on carrot no, eh, ɛma na ɛtɔn no kyerɛ sɛ sɛ yɛwɔ season a carrot no ba paa. Okay. Na sɛdeɛ ɔmo no ɛyɛ no ne sɛ ɔmo a ɔmo wɔ race course hɔ no, Ɔmo nkɔ afuom hɔ na ɛkɔfa. Mame mame nfa this listener. Okay. Good morning. Morning. Mebatɔ maame ntie wo input a ɛwɔ nkɔmɔ yi ho. Ɛɛ nkɔmɔ yi a mu aka yi sɛbi ɛyɛ nokorɛ paa ne kyɛ atiefo. Okay. Akuafo de brɛ paa nokorɛ ni na sika a wɔbɛnya a wɔde bɛyɛ adwuma no kɔ ayɛ den. Okay. Ɛnti last year ɛne this year ne bɔ den yɛ duru sɛ wɔfiri baeɛ. Mm. Ɛyi, sɛ wokɔtɔ nnuro no bɛyɛ adwuma no a, wobɛbɔ ka sosoroo. Fi sɛ wokɔ dwom so na wokɔtɔ adeɛ ketewa bi a, ɛno no bɛyɛ dendeenden. Wokɔ nso adwadifoɔ no sɛ wɔn koraa wɔn nso bɔ ka yɛntɔ adeɛ. Nti na wɔasi abɛɛ no hwɛ na wɔbɛyɛ adwuma no. Na mebɔ o, ɛ moba wo sɛ ɛtɔ da a obi kɔtɔ adeɛ a momatɔn ama adwa ekua ɛ ɛ yɛ maame nom adwadifoɔ. ɛne deɛ mo motɔ no wɔ dwom no a, difference no ɛyɛ a na ɛnso mma mo? Ɛso paa. Sɛ nyaadoa sɛbi o nyaadoa sisi yɛ wokɔ a yɛse 200,000. 200,000 yi bɔtɔ no ansa na wobɛte nyaadoa bɛnyɛ ayi bag baako no na wabrɛ. Wode bɛduru fom ne na wotwe ɔba bɛhyɛ fɛk na ɔba bɛbɔ aduro na ɔba bɛte no wonya hwee mfirim. Wonya hwee woyɛ akuafoɔ yɛnya hwee mfirim. Ɛnso wɔn de bɛ dwa mu a na wɔn ayere no dendendendendendenden. Ɛnso sɛ wɔn bɛka saa wɔn bɛyere no dendenden wɔn akɔ nso a wɔn sɛ ntaadeɛ ntaadeɛ aho. Adɛn na mo ankasa mo dua wie a mo mma na mo obi ma mɛtɔn ma mo wɔ mo ankasa wɔ dwam hɔ. Asɛm nyinaa ni sɛ bi. Me mpɔtam. Wokɔ a wontumi nyɛ adwuma mmiɛnsa mmom. Wo yere, woka sɛ ɔnkɔtɔ saa nneɛma bi a ɔno nso wɔ ne dwuma a ɔyɛ sɛ wo sere deɛ. Ne ne sɛ wotu a wokɔ a wobɛtɔn ama obi na ɔno nso atɔ na watɔn aho ansa na wɔde sika ma ebi kora yɛtɔ adeɛ ntua ka wobɛkyɛ ma ma 12 abɔ ansa na yɛma wɔ sika. Oh. Nyadoɔ sɛ wokɔ dwom a meka sɛ obi anim me yɛfrɛ me Hamid Osman. Meyɛ tailor-ni, mesan yɛ kuani, adwuma nyinaa meyɛ. Yɛtɔ nyaadoa na yɛbɛhyɛ price low, price low, price low, ansa na bɛkyɛ wɔde price no abrɛ wo. Yɛnhu baabi a price no firi ba. Ɔho. Wow. Yɛsɛ de Nyame sɛ yɛnka nokorɛ yɛbrɛ papapapa. Okay. Meda ase. Yɛbrɛ paa, nokorɛ ni. Meda ase paa. Eh, abusuafoɔ, akuafoɔ no bi na ɛne wɔn di nkɔmmɔ. Na yɛbɛba nkyene. Yɛbɛba kosua, yɛbɛba ɛnam, Simon ne saa nam no nyinaa. Ɛnɛ yɛba wo mpɔtam ankasa. You see, radio no adwuma a yɛyɛ no, it's about the life of the individual, the ordinary person. Nneɛma a ɛ affect yɛn. So uh, obi wɔ pɛ sɛ ɔfrɛ a. Yes, obi pɛ sɛ ɔfrɛ a, number ni nie 0575 0575 okay. 50 yeah. 40 yeah. 52. Now on Facebook page nso Yes, ɛyɛ number- Akoma 87.9 FM. Yes. Wo de message ni ba hɔ a yɛbɛkenkan na yɛde ama wo. Um, Obolo bɛ nso bɛgɔ na ebi a message bi aba no mo mo moatumi ama yɛ go through. Wohu sɛ na yɛka carrot no asɛm. Yeah. Wohu sɛ carrot no first no na akua ɛ adwadifoɔ no se wɔn kɔfa no wɔ akuafoɔ no hɔnom bɔtɔ no. Wɔn wɔ bɔtɔ bi a yɛfrɛ no sɛ size seven. Ɛno no no ɔmo fa no 1.7 first no na ɔmo kyerɛ sɛ saa carrot no yɛwɔ season biara ne berɛ a ɛba first no na ne boɔ no ɛwɔ soro paa but sesei deɛ ɛsiane sɛ nsuo no totɔ no nti no ne boɔ no aba fam ɔmo tɔ no 1.5 ana sesei ana size 7 no ɔmo tɔ no nti ɔmo ba nso a ɔmo bɛyiyi no baako baako ebi a ɔpɛ 2 cedis a Ɔmo yi baako baako six de ma wo two cedis. Na ɛsɛ ɛba no carrot ne fam a, race course no Ma ɛkyɛ sɛ ne ma boɔ no ma ayɛ fo ma de ma ama ma wo. memfa this uh, listener. Yes, ye, ye, yes sir. Hello. Yes sir. Mpacho wo din ne baabi a wofiri fi na nkyerɛmu kakra wɔ mu. Yɛfrɛ me Peter, mekasa firi Adwoso Asotwe. Okay. Mepakyɛw, nkuruma, wonim? Aha. Rɔba kakraka no a mmaa no de kɔ nsuo kakraka paa. Ae, ae. Ɛyɛ tete Ghana, tete Ghana. Ɛwɔ afuom. Akoma FM. Wode akɔ dwa soɔ no, ɛyɛ tete Ghana. Ɛna ntoosi no nso so a moka no, ɛdwo so deɛ na meka o. Okay. Sɛ na sɛ wode ɔpa akɔsi ara wei bra dwo so bɛhwɛ. Ntoosi paa a nsuo no abo no ama no asɛe no, woba abɛduru hɔ paa na abɛhunu sɛdeɛ akuafoɔ asi gyinagyina hɔ a, na yɛ mmɔbɔ pii. Ɛna mmaa no nso so, Nyame se yɛnka nokorɛ, ɛnyɛ sɛ wɔn tɔ adeɛ no ayi adufudeɛ na wɔn atɔ no aboɔden o. Seesei mmaa no wɔn nso adwuma nyinaa ne dwadie no. Edwa no nso so, Nyame anim ni, wɔn tɔ nso so a, ne tɔ no nso so ɛɛden. Enti adeɛ no, ha, yɛnhunu deɛ ɛreyɛ. Na me adeɛ baako a madi yaw kakra ne sɛ, Akoma nka FM. adeɛ a yɛse yɛde bɛgu ayi, ɛɛ, tea tomatoes yɛbɛyɛ agu nkyɛnsee mu yi, nka aban no nhwɛ, nka saa berɛ yi koraa a afuo yi, yɛn akuafoɔ agya, wɔn mmra mmɛfefaafa no saa ara na wɔn nkɔ nkɔyɛ ngu hɔ na nso yɛnya Me sika. mpɔtam. Seesei koraa no, nsuo yi a ɛtɔ yi, sɛ ɛsan tɔ bio deɛ a, ɛneɛ ne Kumawu ne ne ntamu nyinaa ntoosi no deɛ ne nyinaa bɛkɔ. Ɛne pakyɛ wo yɛ kua wo yɛ kuani anaasɛ wo na wo. Meyɛ kuani meyɛ kuani meyɛ kuani meyɛ Ah. nso so tɔn bi. Ah ah agric minister planting for food and job oyɛ yɛ nyinaa kyerɛ sɛ mo deɛ mo hu so mfasoɔ biara. Ankosi hwee mese nyame boa Kwasi ada wei a woyɛ bra. Me mpɔtam. Ɛsɛ sɛ ntoosi ne nkunuma nkunuma ntoosi ne nkunuma. Bra bɛhwɛ Akoma sɛdeɛ ɛsi teɛ. FM. So wahu? Nti ɛha adwene paa. Okay, meda ase. Now, Meda ase paa. Me, nyame nhyira mo. Kɔ so ara na tie Akoma FM. Me, me worry Ghana nko ara na aduane ɛba wie a yɛdi tugu. Yeah, no, but Kofi deɛ yɛ ne dɛn? Adɛn? Deɛ yɛ ne dɛn? More than 60 years on. Kofi deɛ yɛ ne dɛn? Yɛ ni storage facility. Ntoosi season ba a, yɛ di ntoosi no wie ne ato agu. Ne yɛ kɔ aburo yɛ wi biara yɛ di bi Aburo ba a yɛ ato agu. Ɛɛ Kofi yɛ yɛ ne dɛn? Hwɛ ntoosi yi nea aprɔprɔ a esi hɔ yi. Enti yɛntumi ɛ ɛ ɛ nyɛ no ka oh I mean. Ahwe deɛ ba yɛ wi ne yɛ gya yɛ. Ma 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 me nfa onua. Yes sir. Pacho good morning. Mepacho wo din ne baabi a wo firi firi. Ah yɛfrɛ me Christopher. Me portable. Mekasa firi Atwea mountains. Oh okay Atwea. Ah. Wo bɔ mpaeɛ anaa sɛ hɔ na w'afuo wɔ? Pacho ah meyɛ ntoosi hɔ na m'afuo wɔ a meyɛ ntoosi wɔ hɔ. Ɛna wo afuom na wotie yɛ anɔpa yi? Mepacho ae. Akoma FM da mu clear wɔ hɔ? Ɛda mu clear. Mate medase. Mewɔ afuom koraa na meyɛ a. Me portable. Oh okay, wo wo wɔ afuom a wotie yɛ yi. Akoma 87.9. Meda ase, ma mentie o. Ɛɛ ntoosi no ɛno biara na yɛyɛ. Akoma Na nnuro FM. ne boɔ no yɛ dene. Ɛna ɛyi no fɛt no yɛntumi ntɔ. Ɛna ɔtɔ hɛ fɛt ɛyi one half bag no a ɛnam 1.9. Ba yɛde ntoosi no kɔ dwom a yɛtɔ no 400 rɔba tuntum no. Mebakyɛ o 400 ne yɛ 4 tete 4 million anaa 40 cedis. 40 cedis. 40 Ghana cedis. Ayi ɛwɔ Na dwom obolo ɛnita. obolo mpakyɛ o ɔmo ba ɛyi race course ɔmo tɔn ne sɛn. Ɔmo ba race course a. Rɔba tuntum no. Rɔba tuntum no deɛ di kan yɛ Ayi ayi. 1 2 3 4 no. Ayi. Ɔmo tɔn ɛno 20 cedis. Saa ɛfa no a ɔmo tɔn no 20 cedis. Na ɛkyerɛ deɛ no kɛseɛ no ɔmo atɔn no 50 cedis. Okay. Deɛ yɛahyɛ ne ma no ɔmo tɔn ɛno 50 cedis. Ɛyi ne deɛ ntoosi no deɛ ɛka na yɛbɔ paa nka aban no bɛboa yɛn na watumi abue factory no na ɔmo ayɛ tea tomatoes na ɛyɛ nka ɔmo ba yɛ hɔ koraa bɛfa no 1 million 1 million, ɔmo twa fish price to so na nka ɔmo fa no 1 million koraa no a, megye di sɛ nka ɛbɛboa yɛ because yɛde kɔ dwom hɔ a, ɛmaa no de boɔ obi wɔ hɔ a ɔmo se Akoma ntoosi hemaa ɔno na 87.9. ɛde boɔ no bɛba ansa na yɛatɔn yɛn ntoosi no. Wobɛkɔ ahomakye, wobɛtena hɔ a kɔbɔ bɛyɛ no nsia ne yɛmfa wo sika koraa ma wo. No ba ɛ mebo saa deɛ no so koraa meyɛ worried ɛ obolo nti mokɔ Ghana nko ara na yɛwɔ Akoma ɔhemaa FM. ɛwɔ ntos ɔhemaa wɔ bayerɛ ɛwɔ abere a wɔnsi afuom da. How? Sɛ sɛ no no ɔyɛ dwadifoɔ no so hemaa. Yes. Ɛnyɛ afuom Ɔnyɛ hemaa. And wɔn na ɔnyɛ determine kuafoɔ price, nyɛ kuafoɔ na Dabi determine na price. wo kuani no sɛbe sikasɛm ho ayɛ den de ama wo. Sɛ woba. Woantɔn a wonnya sika nkɔtɔ nam Wonyɛ mfa sika mmɛyɛ nokorɛ. aduane. Sɛ akuafoɔ no wɔn deɛ ntoosi no ara na wɔyɛ. Kofi wo de. Enti obi wɔ hɔnom koraa no a sika a wɔde rekɔte ntoosi no koraa de aba no yɛ problem de ma no. Enti. Nti nti ha na yɛhu no sɛ that Greek minister has failed this country. Wɔ ɔno deɛ Kofi yɛn deɛ ɛnyɛ Kofi. koraa. Anka nti me ba o. Yɛ yɛnyɛ yɛ deɛ no nyinaa nwie. Yɛnyɛ ne nyinaa nwie. Ne yɛhu Okay. the price determination. Akoma Ne yɛhu the way nkurɔfoɔ si struggle 87.9. because Akoma FM. agric minister sɛ aduane wɔ kurom ne bo ayɛ fo by eh, bɔɔdeɛ wobɛnya bi fofoofo ne nasefoɔ but in reality ɛwɔ fam no nyɛ saa na ɛteɛ. Sɛ Okay. kuani no kɔfa aduane no ba a ɛnyɛ ɔno na determine price no o. Ne tiri mu deɛ ɔbɔ nim sɛ ɔba bɛgye Akoma 2 cedis. Obi wɔ no ma no 87.9. adwadifoɔ hema no aka kyerɛ sɛ mɛma 1 cedi 20 pesewas. Ah. Wongye. Wobɛgye because woanye a wobɛsan de w'ade akɔ. Wode kɔ so so a wontumi nyɛ no hwee. Okay. Uh, ma yɛnkɔ dɛ ma. Uh, Hello. ya me nua baa. Hello. Ɛte sɛn? Nyame adom o. Na dɛ mafoɔ mo nso mo dua dɛn? Dɛ ma yɛdua ntoos. Ɛna Akoma afei FM. ntoos n'aba. Ntoos na aba na kaa ama. Ɛmaa na ɛwɔ hɔnom no, sɛ rɔba ketewa rɔba blanket de kɔ nsuo no, mutumi ma obi a 15 cedis ne wahwie. Hey! 30 cedis ne wahwie. 15 Ghana cedis rɔba kɛseɛ no. Obolo saa rɔba kɛseɛ no a yɛtɔn no sɛ wɔ ɛyi race course. Ɔmo tɔn no 50 cedis. Okay. Sɛ yɛte Kɛseɛ obi no ɛ ara. baabi ɔmo si ɛde sɛ alaalafoɔ ma ɔmo bu ebu yɛ no. Ɛna mekɔgye loan kɔtotɔ bankye. Saa Kumasi dwom fam a bi tiri mu ɔde ne papa. Ah. Wo de efiri akura na akɔ akɔduru no. Ɔno no ɛso ɔyɛ bankye hema. Ɔno ne no bi mpa so. Akoma FM. Ne watena so. Ɔbɛgye agu hɔ saa na abɔ bi a no nsia na obi na ne Akoma 87.9. Eti mi bɔ kyɛ sɛ wontumi ntɔn ma obi a wodu hɔ a gye sɛ ɔhemaa no nko ara na watɔn de ama no. Woduru hɔnom a bankye hema de ne nsa ato so. Ɔno na ɔwɔ ebi ɔdaa na ɔbɛtɔn bankye no de ama wo. Eti ɔno ne ba sɛ bankye no wokua ni no nfi sɛ bi atɔn ne etwa bɛyɛ saa. Akoma 87.9. Wo a ɔno na bɛyɛ sɛ baabi bi a 2 million. Eti wei ba na abɛso hɔ no wɔkɔ. Wei ba na abɛso hɔ no wɔkɔ. Obi sɛ Me Portable. Akoma FM. Na kyerɛ sɛ wote hɔ kaa sika koraa a wode bɛkɔ fie koraa no na ayɛ den. Nti wɔn tete wo a ɛboɔ ketewa bi a wɔde bɛma no na kyerɛ sɛ ɛsɛ wogye no akɔ wokɔ. Ɛkyɛ sɛ sɛsi a anigyeɛ biara ni kuayɛ a yɛyɛ yi mu o. Ah, dɛ ma dɛ ma wɔ he fa? Ahafo, Ahafo. Oh, okay. Ɛna wɔ Akoma FM kyɛ sɛ wotie dendendenden wɔ hɔ. Dendenden wɔ hɔ nom. Ne nua mɛma mo sɛn biara wɔn ni sika. Oh. Akoma FM. Me mpɔtamu. Awa fa nneɛma ba Kumasi, Kumasi foɔ maa so asɔre atena nneɛma no so. Yɛma wo ntɔn w'adeɛ sɛnea wo wobɛnya bi a 2 cedi bi wɔ so a wode bɛkɔ akɔhwɛ wo mma. Sɛsi a saa saa tomatoes ne nyaadoa nneɛma a modua no ɛdeɛn mmoa na nka monya a ɛbɛtumi aboa mo? Saa tomatoes ne eh, nneɛma no a yɛdua no ayɛ sɛ nneɛma no a yɛde yɛ adwuma no first yɛ ne boɔ ɔden ɛna biribiara nso sɛ ebia mka sɛ mesi wei meyɛ baa mɛyɛ adwuma yɛ sɛ baaday ɛna ɛbɛboa me ɔno sɛ ɔkɔ baa wɔ ɔgye bi ne tie yɛ baaday baa no baa ɔte station mu na ɔka n'ani ato so Wakɔkye ntoosi no a wode abɛduru fie no a Akoma nsuo abow FM. no na ɔte bio. Wabɛduru no, ɔno no akyerɛ wo sɛ ntoosi yɛ mmere yie, mpɛsɛyɛ wɔ mu, na nyiyi mu yie. Enti sɛ ɛda bi a tumi a, ɔbɛ ɔbɛkyenkyen atoa no ama wo 800,000. Adaka kɛseɛ no. Na ama wo 800,000. Na me ba Obolo, adaka kɛseɛ no a ya ɛno no wode ba dwa mu a, ɛyɛ sɛn? Adaka kɛseɛ no seesei ano Ɔmo tɔn efiti ɛna ano dwoa da yi ɔmo tɔ no 500 cedis. Deɛ wayere ne deɛ so ayɛ 550 Ghana cedis, 5.5. Eno mo yɛ aware sɛ adaka kɛseɛ no yɛba Kumasi a yɛtɔn no 5 million ne 5.5 million. Me mpɔtam. Akoma FM. A kyɛ sɛ ɛtumi bɔ adaka kɛseɛ no wɔn ba a wɔtumi yɛ atɔ no 80 cedis wɔ wɔn nsam. Mese 80 cedis. Ee nyame yɛ adom a saa week wei ɛne ne next week mo pa mo ma nipa nkɔ kuro nkɔ hɛ akuafo ɔmɔbɔ wrong. Ɛ ɛ ɛ asan so ayi wɛ mo mo bɛgye mo radio mɛgya radio adwuma mɛkɔ akɔtɔn tomatoes. No ba. Adrabafoɔ no so ku yɛ adrabafoɔ ɛna ofiri keesi ɛkɔ dɛm a wɔn gye 23. Okay. Wode wo baage kura sika mu ɛbɛkyaagye wo agye wo sika. Nti nnipa nso bɛgyina na wɔate atete ne nyinaa ayɛ dɛn afiri. Akoma FM. Na sɛ na sɛ ayi ɛ wɔka ma me tomato factory no ɔmampanin abɛbie tomato factory wɔ bie hɔ a nka wɔn bɛtumi de akɔ hɔ ma wɔn atotɔ. Wɔn yɛ no saa nso anka ɛbɛboa ɛsɛ wɔn yɛ bi sɛ toma kan deɛ de anyɛ adwuma obi kora de ayɛ sukuu yɛn ho mua bi yɛ. One district one factory na ebi de dan no bi ayɛ sukuu. Mese ɔmu kɔɔ ho nyɛ nnɛ ɛsoso hwan yɛnhunuu hwee wɔ hɔ ɛdeɛ yɛ mmɔbɔ o yɛ mmɔbɔ papapapapapa. Me nua baa kafra wate. Yɛn ne yɛte kurom kura nya sika koraa nfa nyɛ adwuma nhwɛ yɛn mma sukuu. Nti nti ɛyɛ ɛyɛ dɔm yɛ yɛ nkyɛn na ma yɛ abunu anaa abusa anaasɛ nhwɛsoɔ na woyɛ. Me deɛ ne deɛ ne sɛ ɛnkateɛ ɛnkateɛ adwuma Enti ebia bɛyɛ bi a ɛdwira mmiɛnsa akyi a, baabi a ɛdɔ ha da a ɔbɛgye wo sika. Deɛ ɔkɔtete nso bɛgye wo sika. Wate bi ba aba sɛ ɔtɔ nkateɛ no, ɔbɛtɔ ama obi a 2.5. Ɛsɛ obi de konko konko akyi konko sɛ deɛ ɔno no bɛkɔ akɔgye nipa no bɔtɔ abɛhyɛ nkateɛ no de ama no. So ahu? Sɛ ɔno abɛhyɛ nkateɛ no de ama no, ɛyɛ sɛ boɔ no a ɛsɛ sɛ wonya akra firi mu no, ɔno akɔgye ne saa ɛdɛn afiri mu. Enti sɛ ɛsɛ wonya no, wonya. Enti yɛn ankasa yɛadwene obiara yɔnko bi ne yɔnko. Akoma FM. Ok, yɛda ase, yɛda ase paa. Wo eh, Awurade nka mo ho na Awurade ɛma mo brɛ, mo ni mo brɛ so aduane. Eh, Yɛfa namba no nto dwa. Ok. Eh, wo a wotie yɛ a wopɛ sɛ wofrɛ na woyɛ eh, kuani. Aye. Namba no ɛyɛ 0575. We are being short change o. Yes, We yes. are being short change. Kofi na there are a lot Me of. worry as a Ghanaian ne sɛ ma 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 me nsɔre na deɛ aduro no ato adwo afa mpie to brɛ me. Me worry as a Ghanaian ne sɛ Ghana asɛ biribiara obiara yɛ deɛ ɔpɛ wɔ kurom. Kofi sɛ system no na allow saa. Because Kofi most of ɔmo a ɔmo yɛ saa nneɛma wei nyinaa asase no nyɛ ɔmo dea o. Akoma Asase no FM. yɛ obi dea. Nti ɛsɛ odua tomatoes no, wodua nyaadoa no, wodua ɛfrɛ no sɛ ɛ nea ɔpɛ sɛ odua biara na wokɔ kɔtɔn no ntɛm na wo ne ɛ ɛ asase wura no aba abɛkyɛ. Nti sɛ woba na sɛ wonkuta sika a, at any amount biara no a, wɔbɛhu sɛ woresisi no, nti woanhwɛ yie a, ɛ, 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 ɛfrɛ no sɛ kua no koraa bɛgye afiri wo nsam, asase no bɛgye afiri wo nsam. Onya gye firi wo nsam nso so a, Kofi, ɛdeɛn na akɔ akɔdi? So most of them ɛyɛ, ɛyɛ extremely, you know, wɔn yɛ handicapped, like, wɔn, wɔn ntumi nkɔ. Ɛyɛ awerɛhosɛm o. Nea ɛma no yɛ awerɛho kɛseɛ ne sɛ, wei akɔ aba no, Nea ɔ ɔ nea ɔdua nea Yeah. yɛfrɛ no sɛ nneɛma no, kuani no ankasa a ɔwɔ hɔnom no, kuani no is not benefiting. Portable. Ɔno And, and, ɔbenefiti. and ɔmo ba Kumasi nso ɔmo aba abɛbu yɛn. Ah, Kofi. Na ɔmo aba abɛbu yɛn. Na ɔmo yɛ ne Atiefoɔ, dɛn? wo deɛ ɛ ɛ wopɛ sɛ woma contribution ɛwɔ discussion yi a 03 224 98035 03224 98036 03224 98037 anaa 0243 1144 97 Ɛdeɛn na yɛbɛtumi ayɛ a yɛbɛkuntu obolo ma mentie o. Kofi wohu sɛ yɛkɔ akuraase hɔ no a Yeah. sikasɛm ho ɔden wɔ hɔ. But akuafoɔ no ɛ wɔ ɛhu sɛ ɛyi ɛnɛ fertilizer boɔ ayɛ den. Ɛɛ ɛden paa. Ɛɛ ɛ ma yɛ maame baako yi ɛ dɛ mani Akoma wɔse FM. wɔn a wɔn dɔ no nyinaa no koraa no wɔn gye. Ɛ wɔn gye Nti sika. yɛma wɔn Rainbow Agro Science Limited Limited wɔn na nnuro no. wɔn nfa ɛ nnuro no bi nkɔgu afuo no so. Wei ɛyɛ tiawa sɛ woyɛ kuani na wotie yi a mesrɛ wo Sɛdeɛ ɛnnɛ wɔn a wɔtontɔntontɔn nnoɔma yi bɛfa no fofoofo wɔ wɔn nsam, wɔbu mu yi, wopɛ sɛ wo nnɔbaeɛ no a woadua no, ɛso dɔsɔɔ. Ɛsɛ si mu akwan ma mmoa biara ntumi mma afuom hɔ mmɛsɛe nnɔbaeɛ no a woadua no a, gye namba yi a mede rebɛto dwa yi sisiɛ yi. Ɛyɛ 0240 897 074, 0240 897 074 na deɛ ɛteɛ nie obi se obolo aka baako mesrɛ nya Akoma aboterɛ ne FM. trɛ number no ye maa me na ɛkuayɛ ɛya paa sɛ wobɛsɔre anɔpa tututu akɔte hasuo ama kyɛ sɛ aboa tea koraa sɛ akɔ foroforo ne adeɛ no wohia number yi a te sɛ bɛtumi aboa ma afuo mu ɔnom no na ɔma no so dɔsɔɔ na sisisisi mu abasabasa a ɛba bɛne nam afuo mu hɔ akekakeka nnɔbaeɛ no na ɔma sɛ nnɔbaeɛ no number no yɛ 0240 897 074 0240 897 074 Wofrɛ saa namba yi a, woyɛ kuani a ɛbɛboa wo paa na ɛyɛ Rainbow Agro Science Limited wɔn namba no no. Wɔn na ɛde readout no aba adwaman so a sɛ woyɛ kuani na nwura basabasa a wodɔɔ yɛ asese yi na afuo mu asɛ afu bio nti apaafoɔ yi wafa wɔn ba deefoɔ wɔn adɔ adɔ agye sika nyinaa ama sese a wokɔte nnɔbaeɛ no koraa no a wode kɔ adwaman so a wonnya mfasoɔ bi wɔ so. Ɛno nti wohia readout, wode pete afuo mu ɛno ano no, ɛbɛhye nwura no nyinaa, saa nso na glycine, ɛno nso hye afuo mu hɔ nwura basabasa a ɛreba nyinaa, nicotine ne atrazine no nyinaa nso ɛreboa ahyehye nwura basaa no nyinaa. Na target no nso asan abɔ afuo no ho ban ma mmoa bi akwan, na akyire nso asan ama nnɔbaeɛ a woadua no aso dɔsɔɔ. Na woyɛ kuani a wokɔtɔ aduro yi a, na woaka nnɔbaeɛ korɔ no a wodua, sɛ ebia ɛmo na wodua, ntoos anaa mako, atokoɔ na wodua, na woaka akyerɛ nipa no a wokɔtɔ ne hɔ aduro no, na wama ho aduro a ɛbɛtumi aboa ma kyɛ sɛ nnɔbaeɛ no aso yie na afuom wɔ so ahyehye nwura basaabasaa no nyinaa. Na afei sikasɛm ho ayɛ den, ɛno nti woyɛ kuani na wopɛ sika koraa no a wode ba akɔtɔ ɛyɛ seed no akɔdua wɔ afuom hɔ ama seed no aso dɔsɔɔ a, mesrɛ, ɛyɛ Eagle Wings Debt Recovery Company Limited, wonim sɛ wɔde wo baeɛ yi, adwadifoɔ, wɔafirifiri nnoɔma no nyinaa, wɔafirifiri. Wɔafirifiri nnɔbaeɛ no a wode baa adwaman no so nyinaa, enti woregye sika no koraa na asan akɔyɛ dendeenden. Enti sɛ nnɛ obi de wo ka a, ɛyɛ Eagle Wings Debt Recovery Company Limited na ɛsɛ sɛ ɔde wɔn ani kyerɛ mu na wɔkɔgye sika no nyinaa de ma wo. Yɛka a yɛka, wobɛhu yɛn wɔ Kumasi ha, enti sɛ ebia woyɛ dwumakuo ankorankorɛ yi a obi de wo ka, woabɔ no abɔ no, ɔpɛ sɛ ɔtua sika no se no a, mesrɛ, ɛnnɛ sikahyeɛ ɛyɛ paa, ɛno ara sɛ ɔde bɛdan yɛn. Yɛwɔ Kumasi ha yi, Soame, yɛne Stanbic Bank na ɛwɔ Dankurom, yɛsan bɛn Fidelity Bank. Wofrɛ yɛ a yɛbɛboa wo. Obi a ɔde wo ka biara no, yɛgye sika no nyinaa de ama wo. Number no yɛ 0247 880 153, 0247 880 153 anaasɛ 0500 100 420, 0500 100 420. Wofrɛ Eagle Wings Debt Recovery Company Limited a, Yɛbɛgye wo so na yɛne wo atwe nkɔmmɔ. Wohu sɛ ɛba no insurance claims ahodoɔ nyinaa no a, yɛyɛ bi wɔ Eagle Wings Debt Recovery Company Limited. Enti woba se yɛbɛboa na yɛasa atoto sikasɛm de ama. Yɛayɛ bi da nti Asante mantam ha deɛ, wɔn a wɔn ade wɔn ho wɔ sika fam no nyinaa no, yɛn ana yɛaboa wɔn no nti yɛnhyɛ no so na yɛntu anamɔn mmra Eagle Wings Debt Recovery Okay. Company Limited. Now, uh, uh, mama yɛnkɔ watermelon. Um, ma memfa this caller. Atiefo a mo tie yɛn. Okay, uh, lines no wantumi anyina so. Now, mobɛba wa because me ɛno akyi metɔ watermelon 25 uh, Ghana cedis. Wow. Yes, watermelon Emua ne kɛseɛ. nyinaa. Emua kɛseɛ no. Hey. Hello, good morning. Yeah, good morning. Okay, uh, wantumi anyina so. Good morning. Good morning. Pakyɛ ho ani. Uh, Akoma FM. Maame nti o. Saa deɛ ma mo kan ɛyɛ nokorɛ paa me a meyɛ driver ni. Portable. Dɔ ayi 2020 ma dɔ bankye. Bankye no yɛ sɛ wokɔ bankye no si hɔ aforɔ. So bankye no aforɔ ɛka ma abɔ ho koraa no mentumi nhunu nyɛ sɛ me koraa na meyɛ alaala me me sika ɛka ho a na asɛn koraa no me saa bɛyɛ ma bɔ obi abɛdɔ ho afoɔ ma bɔdɔ a 3.5 Ɔsa to ɔdɔ ɛsa he nneɛma saa to ɔdɔ ma no akɔbɔ aseɛ nso still bɛntene bi gu hɔ deɛ agu hɔ koraa a yɛbɛtɔ no ɛnyɛ nto aforɔ wokɔtu a aforɔ sɛ ɔdeɛ no kyerɛ no nti adwuma no deɛ wowɔ ya koraa na wobɛma abu because Akoma FM. meyɛ sɛ mɛyɛ na mesɔ Akoma ahɛ sɛ FM. ɔsra because ɛduru obi no adwuma nyɛ sɛ wahu nso so no wokɔ wokɔ ho kɔ ho bi nkɔsɛ mu ɛyɛ a wonya tɔfoɔ na Okay. aforɔ na asɛe koraa. Meda ase. Uh, so yɛbɛba watermelon so. Uh, good morning. Yes sir, to God my brother. Aduanaba atwuma agogo ɛna mede abɛduro mobɛdi ama mɛsɛ mede ane yɛ ama nkwa. Maame nti o. Na aduanaba bɛda ase pa Nyankopɔn nhyira wo ɛne adwuma pa a ɔyɛ ma Ghana man ne Asanteman ɛne Asanteman akuafoɔ na maame ntia ɔnabɔ asɔbi Portable. na mentia Akoma FM. Anɔpa yi deɛ yɛmbɛbie phone line biara ɛnyɛ nkyea mpakyɛw yɛni nkɔmmɔ. Yɛkɔ anim. Aduanaba sɛ wohwɛ adwadifoɔ a wɔtɔn ntoos yɛ a wodi ho nkɔmmɔ anɔpa yi ɛwɔ edwom ɛne akuafoɔ a yɛ a wɔn tɔn ntoos no wɔn a wɔkɔ kɔfa ntoos no ɛde ba Kumasi a ɛne enya bi tɔ a in fact ɛmɛn no bi tiri mu ɔden paa wɔn tiri mu ɔden papapapa sɛ okoto ntoos 8 Ghana cedi na ntoos adaka ne nyinaa no koraa na wɔn Akoma wɔtɔ no wɔ hɔ FM. no enu 20 Ghana cedis na wode bedi na wotumi de bɛgye 500 Ghana cedis ɛne 550 Ghana cedis ɛwɔ hanom a na ano ɔden so wɔ hɔ nti nkosi daba yi ɛna yɛ yɛ maame nom ne yɛ nananom akuafoɔ yɛbɛma wɔn nso so adi yie kakra dan sɛ yɛne a yɛyɛ te kurom no ntɛm biara yɛpɛ sɛ ntɛm na yɛnya yɛ ho. Okay, meda ase wobaa no wabɔ ne tɛw. Good morning. Okay, good morning. Good morning. Me nua kuani mpakyɛw maame nti wɔ anɔpa yi. Yo, yɛn nso yɛdua nyaadoa wɔ pia ase. Oh, okay. Yɛbɛn Kontena ase, Roadside. Kɔntena ase pia ase. Ah, mpakyɛ fɛn mi ɔpɛni Kisco. Maame nti o. Yɛ haw paa ne nnuro a yɛde ahyi mfuo ase ne fertilizer ne adeade. Afra sɛ November no mu. Ne yɛtɔ ewura ɛduro a yɛde hyi wura no 17 cedis. Ɛnɛ yɛ 50 cedis. 50 cedis dodoɔ sɛe paa na wobɛtumi atɔ. Portable. Yɛntumi hu ade koro nti ama no aba saa nti aban no yɛsrɛ no ara sɛ ɔpɛ sɛ kuayɛ no ɛtumi gye nhini wɔ ɔman yi mu deɛ a ɔmmɔ mmɔden ano ɔmmoa yɛ ne yɛbrɛ. Okay, meda ase pii akora. Good Akoma morning. FM. Morning, Ɔfa. Ɔpɛ sika maame nti o. Nyame nhyira bebree. Ɔfa, ɛnɛ m'ani agye sɛ akuafoɔ program na wo discuss. Ɔfa, ɛyɛ nnɛ ne nnansa yi a Minister of Agriculture ɛyɛ Honorable Afriyie Akoto ɔsɛ Owusu Afriyie Akoto ɔkɔ ɛyɛ Zoomlion ɔmo plant bi a ɔmo establish in all the 16 regions. Ɔmo nso ɔmo bɛ produce fertilizers in large quantities a ɛbɛma Ghana bɛ ɛyi dependent when it comes to fertilizer a sɛ Akoma fertilizer FM. Importation ne nyinaa ɛto bɛtwam. I think sɛ laudable idea a nka me deɛ mɛgye adi sɛ nka ɛno na ɛsɛ nka yɛka ɔfa ɛno bɛ solve sɛ problem yɛ ɛkɔ mu nyinaa because ɛnɛ yɛn a yɛka sɛ aduane boa yɛ deɛ no nyinaa Portable. Ukraine because yɛn nyinaa nim sɛ ayi fertilizer bebree a yɛyi sɛ Ghana ha nyinaa Ukraine na efie a yɛde ba nti. Okay. Hello, good morning. Yes, sir. Obi sɛ ɛsɛ yɛ bi ɔde wadu ahene mu akɔkɔbe. Maame nti o teria. Ɔdeɛ na ba aduane sɛm a woka ne nso meyɛkua ne bi saa na medua nyaadoa ne ntosi ne nkuruma ne saa nɔma no awɔ me kurom ɛwɔ dua so ɛtira de nsa ase a ɔwɔ hɔ a amanneɛ. Na yɛn mpanimfoɔ no bɛtena radio so a, wɔn se aduane ɛfo, aduane ɛfo, wofo a aduane ɛfo. Aduane na ba, aduane nyɛ fo saa o. Me sɛ na bɔɔdeɛ, bɔɔdeɛ, yɛtumi tɔ bɔɔdeɛ mako mako mmienu, ten cedis, ten cedis. Ama afe wei, mayere me ho adua bɔɔdeɛ wie ankasa ankasa aduane aba. Enti yɛn mpanimfoɔ no yɛsrɛ wɔn, Sɛ wopɛ sɛ kuadwuma no yɛyɛ na ɔman wei mu aduane ba mu na yɛnkɔ obi man so kɔkra aduane mma a, ɛtwa sɛ wɔn nso boa yɛn. Wɔn mmoa yɛn na aduane no yɛntumi yɛnyɛ nyinaa yɛmfa yɛn ani nwura mu. Okay. Na yɛnyɛ nnɔbaeɛ no ne nnoɔma biribiara nyɛ yie ma yɛn na adwa ɔman no ɛmu nyɛ fo. Meda ase. Now, uh, Obolo. Kofi. Ma, ma me watermelon a yɛhwɛ. Um, wɔka bɛma me watermelon. Yɛwie a yɛbɛba nam ne nkyene ne Fish ne kosua. Watermelon. Uh, yeah. Watermelon no, uh, yɛdua no two times within the year. Okay. Na ironically no te sɛ yɛka no sɛ watermelon na nka ɛsɛ yɛde nsuo season mu na nka yɛdua but okay. nyɛ nsuo season from January to March yɛdi kan dua watermelon first season no. Okay. Na somewhere September, October, November ne mu hɔ nom nso wɔn sɛ dua second season no. Okay. But mpɛ nsuo bebree te sɛ nea yɛhunu no. Na wokɔ eh, Sualugu hɔnom ne mm. Bɔko hɔnom no a, ɛhɔ na yɛdua watermelon paa okay. ɛwɔ hɔnom. Ɛna Burkinafoɔ nso so as usual, wɔn nso so dua watermelon. Mm. Na Kofi season se. Kuafoɔ na ɛde wɔn nsa asɔsɔ wɔn ano wɔ hɔ yi. Kofi na season sei no, wɔn sɛ aba sei no, watermelon no nso so ɛno nso yɛ seasonal. Okay. Ɛkyɛ ɛnkyɛ na asan so afiri system no, ebi wɔ hɔnom a ɛporɔ ne adeɛ but ɛyɛ very useful to yɛn ankasa no both Yɛn a yɛdi no ne sɛbe ɛɛ yɛde wohu sɛ yɛde ma mmoa. Yeah. Yɛde ma mprako, mprako Prako ne aduane saa aduane nneɛma no, yeah. paa. Now, yɛhu ne sei no, Kofi, watermelon kɛseɛ paa ne season no nya ba a, kɛseɛ paa a ɛwɔ mu no paa no, woduru somewhere BA hɔnom te sɛ Techiman, Wankyi ne Nkoransa hɔnom no a, wobɛnya no bɛyɛ baako two cedis anaa three cedis. You don't mean it. Yes, Kofi. Nokorɛ na meka. Watermelon. Yes, kɛseɛ Kɛseɛ paa. paa. Obe wakɔ soro ayɛ four cedis. Akyɛ anaa nnɛ? Oh, Kofi, just uh, last last year ni mu from last year ba no, yɛkeka ba. Wobɛnya no bɛyɛ four kɛseɛ paa, wobɛnya no bɛyɛ four cedis. From that place no, wobɛnya no bɛyɛ four cedis. But Kofi, enya bɛduru ha nom sei deɛ a, woanya no koraa no 15 cedis anaa 20 cedis. Mese matɔ watermelon 25 Ghana cedis da. Aish. Ɛno akyi yi ara nkyɛe. Te sɛ watermelon yi a. Agric eh, area hɔ. Oh saa? Yes. I see. Eh, wɔka ma yɛnhwɛ saa watermelon 30 a. cedis koraa o. Yes. Sa Wɔka. Watermelon no kɛseɛ paa ɛwɔ mu paa, kɛseɛ paa ɛwɔ mu paa te sɛ nea yɛrehu yi. Wobɛnya no bɛyɛ ebia eh, 10 cedis anaa 4 cedis ɛwɔ market. Na kuani no nya de ba a, kuani no nya de ba te sɛ nea yɛrehu wɔ hanom sei no, 4 cedis, 5 cedis wobɛnya ɛwɔ kuani no nsam. But sɛ nya bɛdu Kumasi anom sei a, wobɛnya no bɛyɛ 15, 20 cedis. Te sɛ nea woka sɛ ɔkɔtɔ bi no. Kofi na ɛno yɛ Kumasi price o. Nti mebɔ o deɛ kura atiefoɔ mo join yɛ on Facebook page a. Deɛ kura wei no, te sɛ akora wei a na ɛtɔn a, yes, Kofi bɛnya no bɛyɛ 3 cedis. And and Kumasi a wei wobɛtɔ no bɛyɛ 15. Oh, Kofi 15, 20. Ah, wobɛtɔ no bɛyɛ 15. But woduru Nkran bɛnya no bɛyɛ 40 cedis. Nkran bɛnya no bɛyɛ 40 cedis. Because Nkran price no nko, ɛna Kumasi price nko. Sunya ne deɛ, Ɛno wobɛtumi anya no bɛyɛ Kumasi bɛyɛ bia seven cedis or eight cedis because ɛyɛ closer to baabi a wɔn de firi ba no. Na Kofi wohu sɛ sɛ ɛba because of ne proximity ne baabi efiri ba no nti no wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn ba abɛtɔn no ntɛm sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛtumi de akɔ ɛɛ na wɔn nso anya wɔn sika kakra de afiri mu. Na ɛno no na sɛ ebi kɔ kɔporɔ a ɛno no wɔn tɔn no waste. Okay. Obi ampɛ. Nti ɛno nso koraa no yɛ sika. Ɛno no yɛ sika kɛseɛ. For mprako. Yes, mprako. Ɛyɛ mprako aduane kɛseɛ pa. Nti ɛntumi mma sɛ metɔn yɛ no mabɔ ka. Mabɔ ka. Nti wobɛhwɛ a ebinom hyɛ da kɔ kɔtɔ abere a ɛmmereyɛ na wɔn de abɛgu wɔn warehouse na wɔn astɔɔ. Na wɔn store wie na sɛ ebi ɛsate sɛ ɛbere a na wɔn asate na wɔn yiyi no maako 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 na wɔn tontɔn no nkakra nkakra nkakra. Ɛno na ɛma yɛhu no sɛ ɛduru time a season no nya hɔ a, wobɛhu sɛ season no bɛtwa mu koraa no from eh, April, May, June no mu hɔnom nyinaa no watermelon hyɛ da nni hɔnom bebree te sɛ deɛ ɛwɔ from eh, eh, January to March no mu Ma hɔnom. memfa this caller. Good morning. Good morning, sir. Mepa kyɛw ho ani. Kotwi Adepa Community Center. Oh, okay, me nua, biribi abɔkɔ deɛ. Pakyɛ bɔkɔ paa. Pakyɛ sɛ ɛdɛm wɔ hɔ deɛ. Ah, ɛdɛm paa, bi ato mu deɛ, ɛde bi ɛhɔ na dam si, ɛmu sika no mu sika. Ɛno ara sɛ dɛm na. Nyame nhyira wo, Nyame nhyira wo. Papa na anɔpɛ yi nkɔmɔ wɔn ɛde ɛdi na ɛyɛ kama paa. Na mɛ kwan fa so a yɛtumi bi sɛ aburo anaasɛ beans. Bi beans bɛtumi si hɔ three years anaasɛ two years ɛnsɛe. Saa nso na bi bɛtumi si hɔ two years three years ɛnsɛe. Na ɛsɛ nka yɛnya kwan a yɛbɛfa so a ntoosi ne nneɛma nneɛma bi a ɛka ho, yɛhu kwan a yɛbɛfa so a saa nneɛma no nso so yɛbɛtumi akepu no. Because yɛntena nkepu nneɛma no a, na sɛ ebi bɛyɛ one month na sɛ ɛresɛe deɛ a, sɛ yɛn no asɔto. Na mmom sɛ yɛtumi si bi si hɔ deɛ a, ɛbɛboa yɛn ma mfie bɛyɛ mfe mmienu anaasɛ bi a ɛkokɔ asomdwoeɛ wɔ nneɛma no bi wɔ hɔ. Sɛ wofa jerrycan bi sɛ tractor ɛyi yɛ kɔm saa gallon yi na sɛ wohoro mu yie paa pepɛ mu yie na sɛ woyi beans mu clear paa na sɛ wokata beans ma no wo na wode gu mu a na wode rɔba kata so ebi wode gu mu wie a wom wom a na wowɔ mu a wode bankuta ɛtoɔ no wowɔ mu a na ɛkɔ na wɔyɛ yere wie a na wo sɛ wode wom na nkɔ bi ma na wode rɔba kata so Na sɛ wode rɔba no kata so a, na wato mu kamakamakama. Na sasa, sɛ nsuo mu kora na wode bɛsi a, ɛbɛtumi asi hɔ bɛyɛ one year a ɛnsɛe. Akoma Saa FM. ɛteɛ, aburo, woyɛ aburo nso a, saa na ɛteɛ. Na yɛnnim kwan a yɛfa so ayɛ ntoosi anaa mako anaasɛ nea ɛka ho nyinaa nti, ama da biara yɛn ho te yɛ wɔ Ghana. Yɛnsua nneɛma bi na yɛmfa nyɛ adwuma. Meda wo ase. Meda ase paa. Now, uh, memfa this caller. Good morning. Okay. Wantumi anyina so. Now, um, obolo, moma, moma yɛnwie ɛyɛ watermelon. Wɔn a wɔtumi de kɔ amanɔne no na ɛnya sika. Okay. Wɔn a wɔde firi Ghana hanom sei no kɔ amanɔne no, wɔn na ɛnya sika wɔ watermelon mu. Wɔn sɛ watermelon no, wɔn ɛfa no baako bi a wɔhwɛ mu duro no. Okay. Ana ɛde charge wode kɔ amanɔne sei a. From 2010 ɛba abɛsi 2020, that was 2 years ago. Na watermelon no, from 2010 no na ɛyɛ $2. Okay. But wohwɛ from 2018 2020 no a, ɔmo tɔ no $6. $6 no ɛyɛ 46 46 point 46 Ghana cedi 67 pesewas. No, but ma na sɛ obi wɔ aburukyiri na ɔtɔ watermelon enu 50 cedis ne yɛ te Ghana ha atɔ no 25 30 Ghana cedis a, then we are being cheated. I see. What I say? That is our system. System na yɛ create no, yɛ create ɛde favour yɛ ankasa yɛ Akoma ɔmo FM. kuafoɔ no, ɔmo ankasa ɔmo ho, because ɔmo yɛ ni price control biara wɔ ha nom sɛ yɛ ni We are rate biara cheating sɛ the farmers. Akuafoɔ deɛ, they don't benefit. No, ɔmo benefit. Deɛ wotɔn no 20 cedis no, sɛ wohwɛ akuafoɔ no a, wohu sɛ wɔn a wɔde kɔ aburokyiri no, wɔn kɔ akuafoɔ no straight ana ɛkɔtɔ no. Wɔn tɔ no 5 cedis 8 pesewas, 5 Ghana cedis 8 pesewas. Ana wɔn tɔ no ɛwɔ akuafoɔ no no, wɔn nso ɛde kɔ amanɔne a, na wɔn akɔtɔn no $6 asat 2020, but wɔn fa ne dodo a tɔn no ayere so paa deɛ, ɛsɛ ne bɔ ɔden paa no, tɔn no ɛyɛ $1,000. Akoma FM. Asat 2020 tone no wa tone Sɛ nankasa kaa no kɛseɛ. Kɛseɛ te sɛ ɛyi atekreta yi kɛseɛ no, ɛno no ɛma ɛyɛ $1,000. Na akuafoɔ no ɛbrɛ. Akuafoɔ ɛwɔ Ghana ɛbrɛ Ɔmo paa, brɛ. titiriw ne ɔmo a ɔmo dua watermelon no. Na wɔn sɛ Kofi Ba ɛma me me worry ne sɛ ɔn nkɔmɔ wei nyɛ akuafoɔ no nko a o. Yɛne a yɛkɔ dwom akɔtɔ no. Ɛboɔ no ɛɛden. Why sɛ ɛboɔ no ɛɛfo for akuafoɔ Kofi, wonim awerɛhosɛm. from the farmers na yɛn yɛkɔ ordinary yɛkɔ akɔtɔ a, so the agric ministry na ɛte hɔ no, ɛdeɛ na wɔn yɛ asɔman? Kofi, awerɛhosɛm ne sɛ, wohu sɛ nanka first no wotɔ watermelon anaasɛ ebi a nnuaba bi a pɛ sɛ wodi biara no a, wohu sɛ ɛyɛ very fresh, very healthy. But sisi a no, wobɔ mu a, ɛda hɔ nom bɛyɛ 2 days, 3 days a Na pɛ na aporɔ. asate ɛtete nsuo ne na ɛporɔ. The reason being that sɛ yɛamfa fertilizer amfa anka ho na ntumi anso anaasɛ anyini before ne time no a, Kofi, yɛnyɛ sika. Yɛsi yɛdua mu bɛyɛ three times or four times within the season. Meanwhile, ideally no, yɛdua mu mmienu pɛ within the season. But now no, yɛsi yɛdua no mu more than four. Now that is ɛyɛ watermelon. Yɛntie ɔmo Akoma tɔn no bi. FM. Yɛntie. Wowie a, wonnya deɛ ɛbɛtɔ. Bosea wura nso nka sɛ woayɛ adwuma wonnya deɛ ɛbɛtɔ nti wɔde bɛkyɛ wo. Ɛyɛ dɛn a ɔbɛgye? Nti kwan korɔ a ɔbɛfa so atua ne ka deɛ, ɛyɛ dɛn a ɔbɛ Sɛ sɛ ɛgu hɔ sɛ Kenyatoni ne woatɔ a, wobɛnya bi atua bosea no, wobɛnya bi so asan ayɛ adwuma. Sɛ sɛ asase a ɛda hɔ ɛsɛ sɛ yɛde yɛ adwuma. Nso adeɛ no ba ntɔ, wobɛyɛ dɛn asan de ayɛ adwuma? Wontumi mfa nyɛ adwuma. Nso kwan korɔ biara so a ɔbɛfa so bi a ɔbɛtua sika no deɛ, ɛyɛ sɛ wotua sika no. Nso ɛbɛgu hɔ so aporɔ kwa. Nti ɔtumi bɛboa yɛ sɛ wobɛtumi ayɛ adwuma no na wɔbɛba abɛtɔ de ayɛ bibi ama yɛ a, ka ɛbɛboa akuafoɔ no. Nyɛ saa yɛntumi nyɛ ho hwee. Sɛdeɛ ɛsi gu a, wei wofrɛ tɔni sɛ ɔmmra a, ɔbɛtumi aba sɛ, kyerɛ sɛ ɔno koraa na ɛde ne plaaseɛ ba. Ɔba aboa a ɔpɛ biara na ɔbɛtumi de ama wo. Wontumi nka sɛ wongye nso so, woangye a ɛbɛgu hɔ asa nti, wei ɔba na ɔsɛ ɔma wo 20 cedi koraa mpo a, ne nyinaa ɛyɛ sɛ wode ma no, nyɛ saa a ɛbɛsɛe kwa. Nti ɛyɛ sɛ wode ma no na wogye no saa. A very sad moment but yɛntie Wei wei meyɛ nso. nyinaa yɛ 6 acres. Mebɔɔ ka 25 million. Ne nyinaa so mannya hwee. Mehwɛ a nkubu kakra na menyae a ɔno no gu hɔ yi. Ne nyinaa so koraa ɔmo mma aba bɛtɔ. Sɛnea mesi ayɛ mayɛ basaa. Sɛ nka mɛyɛ sɛ nka mɛnum aduro koraa na mawu. Ei! Na m'abusuafoɔ sɛ dɛ mepɛ sɛ me kunu asɛm dɛ mengyae. Na mesi akokoduro na Afe da deɛ, Nyame wɔ hɔ, na sɛ ebi aban bɛboa na sɛ yɛbɛtumi ayɛ bi a, ɛno mayɛ. Na ka kakraka na da m'anim yi nso so, menyɛ no dɛn? Afei na nka mebisa abusuafoɔ sɛ, saa he a mɛyɛ no dɛn? Na manka mankɔnum aduro he awu. Na abusuafoɔ sɛ, sɛ nnɛ deɛ menya aboterɛ, kwan a mɛfa so akɔsrɛ baabi a mekɔbɔ abusua he deɛ, mɛbɛsrɛ no. Seesei deɛ mayɛ basaa. Deɛ aba ne sɛ ka aba, nti ɛyɛ awerɛhoɔ na aba. Me ne me yere ne me mma seesei sɛ ato yɛn adwendwen. Nso ne biribiara ɛbɛyɛ nnɛ deɛ manya me. Mese ɛyɛɛ koraa megye obi mu kuo sika 5 million menya ntuaeɛ. Gye sɛ deɛ antɔ yi gye sɛ mesan kɔpɛ adwuma foforɔ yɛ na makɔtua ne ka. Te sɛ yɛka yi na anka aban atumi aboa yɛ. Te sɛ bi a one district one factory bi deɛ a ɛndeɛ ɛbɛkɔ so koraa dua akyɛn sei. Ne anka ɛbɛyɛ adwuma no kɛse. Na saa nni hɔ deɛ a, abambuo wɔ mu. That is the idea you know. Oh, I thought that fine. We say say the president is the ultimate. But, but sometimes I also feel but, say but I thought that your president nankwa. Yes, I also feel because say there are people who watch that ma wo mo say think for us. Yes. Kofi me ayana me me so me feel say Agric minister no ɔmo a ɔmo wɔ fam no na disappoint agric minister. Yeah. Even though esi ɔno so kɔ fam na ɔkɔ hwɛ the reality of the ground. But sometimes ɔno na etumi. Obi eni kumasi a ɔyɛ kuani kyɛn ɔno no. Yes, ɔno so yɛ kuani. Ɔno so yɛ kuani but me me feel say sometimes uh, agric directors foɔ ne ɔmo a ɔmo wɔ fam no. Wei common sense obi na nkyerɛ sɛ ɔmo na ɔmo disappoint no. Ɛ ɛ ɛ watermelon factory bi a wakɔ akɔyɛ bɛ yɛ wɔ bottle da yi bebree wɔ hɔ a mbɛtumi. Now yɛmmra ɛɛ ɛɛ ɛɛ. Nkosua ne eh, obolo. Kofi. Na yɛnhwɛ ada market. Na wohu kosua wɔ eh, kurom. Wohu kosua wɔ kurom. Eh, me nwanwa. Kosua short o. Saa. Ah, Kofi. Kosua short de daada. Kosua short de daada nyɛ nnɛ. Okay. Uh, obolo. Yes, na mo kɔyɛ on that. Eh, Kofi, yɛ kɔyɛ no, kosua ɛfoɔ no, ɔmo mhm. sun yɛ baako pɛ. Okay. Ɔmo kyɛ sɛ kosua ne boɔ ayɛ den, na ne boɔ no ayɛ den no nyinaa no, firi baabi a wɔkɔfa nkosua no, farmers no hɔ. Wɔse farmers no ɛrecomplaini sɛ aburo boɔ den, ɛno nti wɔnnya aburo mma nkokɔ no nni pii te sɛ deɛ nka ne na ɛteɛ no. Due to that, a affect kosua price. Ɛno nti ana ama kosua boɔ ayɛ dendenden. Obi tumi tɔ kosua one crate yi a ɛsi hɔ yi bɛyɛ 17 cedis, 20 cedis. Ma me nkɔ ahoma so na yɛnya some input wɔ nkɔmmɔ a yɛredi. Ha yɛ Akoma 87.9 FM, 14 minutes past 8. Rev. John Manu yɛ Asante Region Director, Ministry of Food and Agriculture. Ɔpɛni kɛse anɔpa yi, ma yɛmo akye mo akɔ aba mmerɛ Akoma FM. Biribi abɔkɔ deɛ? Nyame adom. Yo. Yɛda Nyame ase. Papa anɔpa yi yɛhwɛ the gap between the farmer, the trader ɛne consumer. Yɛne a yɛkɔ dwam kɔtɔ adeɛ, the price disparities ɛne kuani a ɔretɔn n'adeɛ fa so obenya firi so and the basic inputs a yɛde bɛboa ama yɛ maame nom yɛ papa nom akuafoɔ ani agye adwuma a ɔrebere wɔn mogya ani. From where you sit as agric director, what is the problem a gap no so saa from the farmer to the consumer? Yo, eh, ma memfa akwannya yi so mma w'atiefoɔ nyinaa akyi. Eh, nokwasɛm ni, eh, eh, yɛn nyinaa yɛyɛ agriculturefoɔ no, yɛ minista ka kyerɛ sɛ woyɛ agriculture ni na woanyɛ afuo no bi a, ne kyɛ sɛ ɛnsɛ sɛ koraa sɛ yɛfrɛ wo sɛ woyɛ agriculture ni. Eti woyɛ afuo no bi a, ɛma wo nso hu sɛdeɛ akuafoɔ resu. Te sɛ deɛ woka yi, obi adua ne tomatoes. Sɛ mmerɛ dodoɔ a ɔde bɛnɛɛse, ɔde bɛyɛ ho adwuma, mmerɛ ɔde bɛgu soɔ, apaafo a ɔbɛfa, ne nyinaa akyi na yɛse abɛbu na yɛatɔ no fofoofo de kɔ dwom. A kuani no bɛtete ne ka nyinaa na kyerɛ sɛ wayɛ dɛ wabɔ ka. Nokwasɛm no deɛ ɛde saa nneɛma nyinaa ba ɛdi kan ɛyɛ sɛ akuafoɔ ebinom nka wɔn ho mmɔ mu yie. Meka farmer based organisation sɛ yɛka ho abɔ mu sɛ cooperative ɛno yɛ number one. Sɛ agriculturefoɔ kyerɛkyerɛ mmerɛ bebree sɛ akuafoɔ nka wɔn ho mmom nka wɔn ho mmom ɛdu baabi a na yɛapagya na agye agu. Nea nti a meka saa ne sɛ Minyaa akwannya mmerɛ a na mewɔ Upper East kɔ South Korea na Japan na mehuu sɛ ɛhɔ akuafoɔ no wɔn ho ɔden ɛsiane nkabom. Na nkabom no wɔyɛ wɔyɛ nkabom a ɛma cooperative nti nka sɛ ɛnnɛ yɛyi ɛwɔ zone A yɛdua yɛ tomatoes ɔkyena anaasɛ na ɔtwe mmienu wɔn a ɛwɔ zone B ɛdua wɔn deɛ saa nti yɛakyekyɛ mu buroni ka biribi stagger nti abɛn de no nneɛma nyinaa ma bi prɛko pɛ. Enti yɛmfa no sɛ ɛɛ bosome nsia a yɛasi no, yɛwɔ baabifoɔ kakra a wɔn ntoosi ayɛ dɛn aba, ɛna ɛwɔ baabifoɔ no deɛ aba nso bɛtoatoa so bi a naawɔtwe bi naawɔtwe nti ne nyinaa bɛgu. Na deɛ ne nyinaa bɛgu so agu mu a, na atɔfoɔ no nso a ɛrebɛtɔ no sua ɛhɔ no ne asɛm no. Ɛno nti deɛ ɛdi kan ɛno ne sɛ yɛka ho bɔ mu yie sɛ akuafoɔ kuo a na yɛtie agriculturefoɔ nkyerɛkyerɛ yɛbɛtumi astaga mmea sɛ naawɔtwe wei anaasɛ bosome wei saa afuo wei nsaseɛ ne naawɔtwe mmienu wɔ saa afuo wei nsaseɛ nti wontumi sɛ tomatoes no ɛmmɔ ɛmmu no prɛko pɛ so ho nti ɛba no saa sɛ ɛboɔ no koraa na na ɛwɔ so a wotumi sɛ tomato no ebi baabi a na ɛboɔ no wɔ so ɛbɛbu yɛ a na asante kɔ fam nti sɛ staga one saa ɛyɛ prices no a ɛtumi te ba fam no ɛntumi mma saa bi ɛmma ɛmma fam koraa ɛmma saa dendenden a kuani no bɛbɔ kasa. Deɛ ɛtɔ so mmienu nso ne sɛ, ɛsɛ sɛ aban de nneɛma gu akwan mu na yɛnya processing facilities a kuani no tu ne nneɛma no ano na yɛde kɔ hɔ. Ɛno no kyerɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛrebɛsɛe wɔ kwan mu. Yɛyɛ te yɛn a yɛde kɔ hɔ. Nti wohwɛ a aban nhyehyɛe a ɔyɛeɛ sɛ during the planting for food and job na ɔde one district one factory baa no, na ne botae ne sɛ Yɛbɛtumi ayɛ factories a yɛde nnɔbaeɛ anaasɛ raw materials ne kuadwuma mu nneɛma. Wohwɛ a factory factory no bebree ɛyɛ related to agric. Na wobisa wɔn a ɛyɛ factory wɔn pɛ sɛ wɔn dane tomatoes ani a, dodoɔ no aka sɛ yɛn yɛ local varieties no a yɛ use no. Ɛde sɛ aduaneduro anaasɛ ahoɔden a ɛwɔ mu anaasɛ honam a ɛwɔ mu a ɛbɛtumi ne yɛyɛ process no ɛsua. Ɛno nti wotɔ wotɔ yɛ local one no de kɔyɛ process no a wonnya nneɛma bebree mu sɛ wobɛtɔ dodoɔ ara ansa na woanya tomatoes no puree no kakra bi. Ɛnti na ɛkyerɛ yɛn sɛ ɛsɛ sɛ yɛnya tomato a n'ahoɔden no wɔ so, ɛɛ honam wɔ mu a yɛbɛtumi ayɛ processing. Nyame nsa de, na afe a etwaam yi ara, ebi a Techimanfoɔ retie a, wɔn nim nea ɛrekɔ so ɛna akoma dan no mu nyinaa, wɔn yɛ aware sɛ Crop Research Institute, ɛyɛ ɛɛ Council for Scientific and Industrial Research, wɔn ne Koreafoɔ, Koreafoɔ aban boa wɔn ama wɔn adevelop tomato a ɛwɔ ahoɔden a yɛbɛtumi de ayɛ processing a saa tomato no koraa no ɛyɛ sen deɛ ɛmaa no kɔfa firi Burkina ɛdɛn de ba. Ɛno nti saa adeɛ yi koraa a yɛde aba no ɛyɛ new variety no ɛbɛtumi ama yɛtumi nso de ayɛ process no. Sɛ akuafoɔ nya aba no bi a, ɛno no afei na wɔgu so a wɔyɛ ho nhyehyɛe a akuafoɔ bɛnya ho aba aduadua. Ɛba no saa deɛ a, apart from deɛ mmaa no bɛtɔ kɔ dwom no, processing center nso so ɛretɔ. Na nti atɔfoɔ no dɔɔso mepatwo atɔfoɔ no dɔɔso a ɛnyɛ atɔfoɔ no dɔɔso a deɛ ɛbɛba ne sɛ yɛbɛyɛ guarantee price sɛ bɔs anaasɛ adaka si nsi na ɛtɔ no. So ɔte aseɛ? Nti no, ɛba no saa ɛma akuafoɔ nso so ɛɛ sika a wɔpɛ no ɛkɔ n'anim. Nti saa nneɛma mmienu yi ɛna sɛ ɛba mu yie a nokorɛ ni ɛbɛma akuafoɔ ho mm. atɔ no. Na ɛsiane sɛ nnyinasoɔ no nyɛ mu yie pɛyɛ nti no, da biara akuafoɔ ɛkɔ saa ɛte sɛ na ɛyɛ ɛyɛ adeɛ ɛha ne te sɛ sɛdeɛ meka no obi ɔno nso yɛ agriculture ɔno nso dua tomatoes ɔno sɛdeɛ akuafoɔ su ɛfa. Reverend, yeah. uh, uh, two major issue a waka nyina I think we can easily control it and it's in the domain of the government and the ministry. One, akuafoɔ no nka bɔ mu no, ɛnyɛ mo na mobɔ coordinate wɔn. Mepatɔ ɛyɛ Ministry of Agric ɛna Cooperative Department. Nti adɛn na adɛn na all this wa mo ntumi nka wɔn mmom na wɔn nso ma menya solid grounds. Wohu sɛ ɛɛ wode ebi sɛ akuafo yi a obiara bɛka sɛ ekuo deɛ yɛate ate ate ate. Ɛnyɛ nnɛ na yɛreka kuo ho asɛm. Nanso deɛ wɔn nsa ho na meka sɛ adeɛ bi a yɛyɛ no yɛyɛ yɛfa no sɛ yɛ business a yɛne yɛn ani bere nneɛma bi ho. Yɛ yɛn na yɛda bi a yɛn yɛka sɛ wokɔ aburokyire akuafo na ɛwɔ sika na adɛn na yɛn yɛn ha deɛ kuani wokɔyɛ kuani a woyɛ kuani a w'asɛm koraa yɛ dɛ ɛmmɔ. Efisɛ wokɔ aburokyire a, akuafoɔ no afɛ kuadwuma no a wɔyɛ no sɛ dɛn? Ɛyɛ business. Ɛna afei wɔnya mmoa, na mmoa no a wobɛnya no nyinaa ne sɛ wɔa organise ho yie. Ɛ, wode wobisa agriculturefoɔ ne akuafoɔ yi bi ɛredi nokorɛ pɛ, wɔbɛka sɛ ampa, agriculturefoɔ abɛkyerɛkyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ kuo. Ba wobɛn kuo no a, bɛhu sɛ kuo no akɔyɛ nnipa kakraa bi na wɔn ani abere mu. Obi, yɛka kuo kuo koraa no, ebi wɔ koraa yɛn nyinaa yɛ kuo sɛ yɛ tomatoes ɛnnɛ yɛate. Ɛboɔ sɛn ni ɛgyeɛ na bi a ɛɛ my traders efie nkran ne adeɛ aba wɔn baeɛ no wɔn so ɛboɔ no ɛɛ yɛntɔ ne saa ɛsɛ sɛ kuo no gyina kasa mo ntɔ a yɛn nso yɛnfa yɛ tomatoes ma nso ebi afɛ ɛmu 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 na obi afa akyire mu a na ɔde ne deɛ kɔ so nti esan sɛ ɛɛ ekuo mu no bebree ɛni mu nti kuo no ɛntumi ngyina nti sɛ sɛ na yɛ wake up call ɛnyɛ agriculture fo nkwa yɛyɛ nyinaa asɔman. Sɛ nneɛma bi wɔ ɛsɛ yɛn ho yɛde yɛn nan si hɔ sɛ sɛ ɛyɛ A a ɛyɛ A, ɛyɛ B a ɛyɛ B. Sɛ ɔntra sɛ akɔtafo bɛma nkyɛnkyɛn nyinaa awie na sɛ nnipa no ankasa no annye antom a, na sa ɛbɛ tirim ɛna ɛbɛyɛ. So Sisi a na mekasa yi, na woka biribi about ɛyɛ processing plants no ne adeade. One district one factory nti yɛnni any active very active processing plant of any produce ɛwɔ Ghana ha sisi a. Oh, ebi wɔ ha. Adɛn na still especially tomatoes. Te sɛ tomatoes de kora ɛnɛ no wokɔ baabi te sɛ Berekum area yɛwɔ factory bi a wɔfrɛ no Wendy Wendy factory a wɔyɛ tomatoes. Nanso yɛn ne wɔn nyinaa ahyia a wɔn mpanimfoɔ no koraa ka sɛ Ɛɛ, saa tomato a meka sɛ crop research de aba yi, wɔn di mu akotene paa sɛdeɛ wɔn bɛnya aba no bi de ama akuafoɔ. Wokɔ hɔ area a, akuafoɔ a ɛbɔ ntoos no, wɔn ni problem because wɔn yɛɛyɛ a, wɔn ama wɔn aba aba a wɔn no pɛ. Nti wɔn yɛɛyɛ no a na wɔn ayɛ den, wɔn ato. Reverend, yɛne akuafoɔ bi akasa from there ma ɛne area hɔ ahafo regional and they are still crying. They wɔn hu deɛ bi a wɔn nyɛ. Ɛhɛn na mekyerɛ sɛ tie o, te sɛ saa Wendy factory no, ɔno ɔngye local variety no. Sɛ ɔte aseɛ? Adeɛ baako no, wohu sɛ mpakyɛ o, local variety no, ayɛ sɛ ɛɛ deɛ yɛn ayɛ dua no sese na honam no, oburoni fɛ bi sɛ meat content na ɛwɔ ɛyi ɔde sɛn tomato fruit no esua. So ho, sɛ yɛde yɛ yɛn ankasa yɛn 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 nkwan ɛne yɛ stew kakrakra bi a, yɛtumi yɛ no saa, but sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ process na na woannya tomatoes a woannya tomatoes a ɛyɛ very good a ɛbɛtumi ɛde ɛɛ produce bebree aba na kyerɛ sɛ wobɔ ka. Ɛno nti na ɔmo nso afɔ so aboa ama crop sales de new variety. Ɛsɛ Vita no koraa na ɔno abedi new variety no, ɔkyerɛ sɛ wɔde more than 10 years ɛna ɛde aka. Yɛka breed na ɛnyɛ one day o, it take more time. Na sisi de Nyame nsa de wɔn anya two varieties a ɛbɛboa. Nti deɛ sisi no a yɛnya new variety, afei deɛ ɛsɛ yɛn mma akuafo hu sɛ wei na ɛbɛboa yɛn. Nti bi a yɛmfa wei na yɛne company no ɛlink up, ɛna deɛ wobɛdua biara no ɔmbɛtɔ. Ɛba no saa a, ɔmo a ɛbɛtɔ bi nso akɔ dwom no nso ba a, sɛdeɛ company no ma sɛ bi a company no bɛ so no, ebi a company sɛ daka mɛfa no 300 Ghana cedis, na sɛ obi fi Nkran adwadifoɔ ba no sɛ mɛma 200 a, menyɛ mu yɛ sɛ kura ne de bɛma deɛ ɔyɛ dwadini no, ɔde bɛkɔ company. Ɛno na ɛbɛma afei deɛ wɔn nso efi dwom ba no so ɛdɛn ɛbɛpagya wɔn ho kakra. Wɔn sɛ time biara no a economics ɛka biribi sɛ monopoly, sɛ nipa baako pɛ na to adeɛ a yɛka na ɔyɛ wɔ, nanso nipa no ɛtɔ no dɔɔso a, na afei deɛ aboa ma wo kuani no nso wanya bargain ɛɛ strength a wobɛtumi aka sɛ sɛ deɛ wɔanyɛ ne sɛ a me nso mɛtɔ ma bɛkɔ akɔma aso. Nti ɛhaw deɛ yɛ obi ɛwɔ hɔ as a nation, but megye di sɛ nhyehyɛe a aban ne mpanimfoɔ bi agu akwan mu sese no, yɛma ɛho mmerɛ kakra a, nneɛma bɛtumi adane aboa akuafoɔ ne ɔman no nyinaa. Reverend, 60 years on, as ɔman a kwaeɛ biribiara, I mean, wohwɛ yɛn forest ne deɛ yɛwɔ a, very very virgin and fresh. Wode compare yɛn neighboring countries koraa a wɔn nni daama, ɛnni torɔ, ɛnni deɛ yɛn yɛwɔ yi bi a. Nti is it the technocrat ɛna ɛfaili yɛn or government commitment ɛna ɛfaili yɛn? Oh, ɛno deɛ ɛda mu pefee sɛ technocrat deɛ, wo no ho hia nneɛma a akadeɛ a wode bɛyɛ adwuma. Ɛte sɛ te sɛ meyɛ agriculture ni. Agriculture ni makɔsua yɛ nneɛma nyinaa, na sɛ meba na mebɛyɛ adwuma na manyɛ m'akadeɛ a, wotumi sɛ ɛɛ wohunu koraa sɛ mmekɔ a makɔsua biribi. Mede yɛ mfatoho, wohu sɛ bɛyɛ mfie bɛyɛ nnan enum atwa mu no, obiara kaa sɛ agriculture ma ayɛ sɛ ɛgu koraa. Baba baa yɛde Plant for Food and Job baeɛ na ɔmaa agriculturefoɔ akadeɛ no, obiara hu nsesaeɛ a aba. So nti at the end of the day na ɛyɛ political commitment a yɛde ma agriculture. Ɛno na ɛbɛtumi aboa yɛn. Nti sɛ wohwɛ ɛyɛ ECOWAS foɔ a, yɛfrɛ de bi ɛɛ Mali Malibo ɛɛ ɔde sɛn ɛɛ policy bi a ɛɛ ECOWAS foɔ nyinaa, AU foɔ nyinaa ɛde aba, ɛkyerɛ sɛ nka ɔman bi a ɛyɛ Africa no wɔntumi koraa no, ɛsɛ ɔde pɛs 10% of your income ɛde support agric. Nanso deɛ wokɔ net so a, wobɛhu deɛ yɛde ma ɛɛ Ghanafo ɛne 10%. So nti no at the end of the day ɛsɛ yɛ committed so ho ɛwɔ agric, na ɛno na ɛbɛbɔ because obiara, ɔman biara wɔ ne potentials. Sɛdeɛ ɔka yɛasase yɛ ya yɛkɔ Nyame nsa deɛ nsuo tɔ ɛɛ minor season na asa atɔ dɛn major season. Nansi a yɛ honourable minister ɛma nkurɔfoɔ bi baa Ghana, ɔmo sisi Senegal a ɔmo ɛbɛhwɛ nkokɔ yɛn ɛne aburo. Ɔmo yɛne ɔmo di nkɔmɔ, ɔmo sɛ ɛy Ghana Nyame ahyira nso sɛ ɔmo Senegal hɔ no nsuo koraa ntɔ na ɔmo anya ebi de adua aburo. So nti ɛno kyerɛ sɛ yɛn wɔ potential. Nti dɛ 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 kakra a ehia no sɛ menim sɛ aban baa so, aban current deɛ wayɛ bi, nanso sɛdeɛ da bi ɛka no sɛ ɔnyɛ no mmɔ nka ho so na nneɛma kakrakra aka biara no yɛn nka na ma biribiara nwie pɛyɛ. So biribiara nwie pɛyɛ sɛnea ɛbɛyɛ a akuafoɔ nso bɛhu sɛ dwuma a yɛredie no yɛnya ho mfaso. Na Why wokɔ would baabi we te sit sɛ down? wokɔ baabi te Director. sɛ Burkina, bukatɔ ma memfa ma me nso, wokɔ baabi te sɛ Burkina a woka wohu sɛ hɔ no yɛ akwareɛ so, nka wohwɛ nsuo tɔ mu koraa nka hɔ no nni nsuo, nanso wonim adeɛ a ɔmo ayɛ? Ɛkwan a ɔmo yɛ nyinaa, road construction nyinaa no, ɔmo yɛ akyi, ɔmo wɔ engineering ayi bi a ɔmo yɛ a ɛtumi harvest nsuo kakra a ɛbɛtɔ biara. Nti nsuo biara tɔ a ɛnkɔ waste, ɔmo harvest de gu ponds mu sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo de bɛ water ɔmo mfuo. So nti no at the end of the day Deɛ me deɛ meka ne sɛ aban a ɔte so wayɛ bi ama Vic nanso ɔnyɛ more nka ho na afei nhyehyɛɛ pa a ɔde ato akwan no afei bɛwie pɛyɛ. The next two, three, four years no na yɛbɛhu sɛ ah nneɛma a aban yɛeɛ no nyinaa no afei na yɛrete so aba. Nti nka yɛn Na nka nsuo problem a a nsuo a ɛtɔ a ɛyiri fa Kumase mmɔntene so ne adeade yɛ yɛadarɛtɛ kɔgu pond bi mu ɛna yɛde yi That's afuo right. saa na That's Burkinafoɔ right. ayɛ. That's right, yes. So nti nti nneɛma no bi wɔ hɔnom a ɛsɛ sɛ yɛnya very eh, strong commitment sɛ adeɛ wei deɛ yɛyɛ. Ɔn wohwɛ te sɛ aban ba ɔde free senior high school aba ɛyɛ very good policy ama sɛbe eh, yɛn nuanom a na nka wɔn nya kwan nyinaa nya kwan which is very good. Ɛno saa nneɛma no bi na ɛsɛ agric nso no nneɛma bi a ɛsɛ yɛde ma asi hɔ kasa adeɛ wei deɛ ɛsɛ yɛyɛ. Yɛyɛ no saa ɛbɛboa apagya nneɛma bebree ama akuafoɔ ho atɔ ama ɔman no nso ho atɔ because sɛ no Ghana yɛ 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 potential yɛbɛtumi asɔpla a lot of food stuff to our neighboring country. Adɛn nti na yɛdua aburo sɛnea na woka no ɛ ɛ ɔde sɛn yɛn nuanom poultryfoɔ su mete sɛ na moka sɛ poultryfoɔ su sɛ wɔn nya aburo ne ade adɛn nti a ne nyinaa ne sɛ yɛn yɛdua yɛ aburo ɛbaeɛ wɔn a ɛde bɛn wɔn nya bi ntɔ no yɛyera ahye bae saa mmerɛ nso kuani no ɔno no sɛ Obi de 500 bɛgye na obi nso de 200 bɛgye a, wo anka deɛn na wobɛfa? Wobɛgye 500. Nti wɔn nso kyim a wɔn de kɔ de wɔn sika gu butu. Adeɛ a ɛhaa yɛn de sɛ saa mmerɛ no mu ara no nsuo antɔ ma anyɛ sisi ɛna ɛde haw brɛ yɛn as a nation. So nti sɛ nka yɛ adeɛ a yɛn kɔ irrigation so a nka wobɛtumi sɛ yɛda nsuo bɛtɔ ntokwa yɛ nsuo a ɛde bɛyɛ aburo irrigation aburo nko ara menua Ghana yɛbɛtumi adua no mprɛ mmiɛnsa mprɛ nan. So ayɛ yɛwɔ potential a ɛno nso bɛboa ma akuafoɔ ho atɔ no, ɛbɛma ɔman no nso nso ho atɔ no, na ama poultry farmers nso ho ayɛ dɛn atɔ no. Nti nneɛma no bi wɔ a ɛyɛ policy no na ɛsɛ yɛn nso yɛhwɛ sɛ ɛyɛ yɛ deɛ ɛhia ansa na ɛyɛ deɛ ɛfata. Na adɛn na yɛwɔ ɛyi Boris B nom ne other big big poultry farmers a Senegal mmom na yɛ rely on them to sɛ wɔn bɛboa yɛn poultry farm industry no. Oh, menim, menim sɛ, menim, menim sɛ, ɛɛ, sɛ wahwɛ, ɛɛ, wakɔ, wakɔ, wakɔ Google a, ɛɛ, saa team no, wɔn yɛfrɛ mo Sedima ɛɛ, team. Wɔn bɛ de koraa no enim wɔn. The whole thing sɛ, wɔn sɛ sese no, yɛfrɛ no bi AFTA anaasɛ Africa Continental Free Trade. Sese no, wɔn sɛ yɛn yɛ wɔ ha yi, yɛbɛtumi de yɛn nnɔbae akɔ yɛn nua bi hɔ a ɔmanfoɔ ɔmanfoɔ nso bɛtumi de deɛ aba. Saa na yɛhu nso sɛ saa Sedima group no sese na wɔn bɛ big time poultry poultry ɛɛ ɛfa sɛ giant ɛwɔ West Africa. Ɛna at the end of the day ɛɛ wɔn nso pɛ sɛ wɔn ne ɔman no partner. Adi nti a one ne nsa deɛ ɔka yi aban ɛyɛ nhyehyɛ sɛ akuafoɔ ɛbɛtrɛ wɔn mfuo mu te sɛ poultry ɛɛ broiler ne nneɛma nneɛma. Problems a ɛreba bebree ne sɛ, edu baabi a ɛnyɛ aban no nni ahoɔden a obetumi asɔ nneɛma nyinaa mu. Enti na aban face sɛ PPP, Public Private Partnership. Enti du baabi a na sɛ obi wɔ ɔman foforɔ na obetumi aboa ama yɛn nso akua adwuma no akɔ nka a, adɛn na womfrɛ no? So ɔte aseɛ? Na nipa baako nko ara betumi ayɛ adwuma no. Enti na ɛyɛ sɛ yɛfrɛ bi sɛ partner sɛ woma afoforɔ nso ba mu. Wei di ba, wei di ba, wei di ba a, na afei aboa ma adwuma no ayɛ dɛ, atu akɔ nkan. Ebi a na yɛn nko ara yɛn ahoɔden ntumi. Ɛno nti na saa Senegal nsɛm no baa mu. Te sɛ wɔn nso nso no akɔdu baabi a wɔn nso tumi boa afoforɔ a ɛtumi nso ma akuafoɔ nso ho tɔ wɔn. Ɛno nso partnership deɛ, megye di yie sɛ sɛ aban de bi reba abɛboa a, it's, it's a welcome news because yɛn nko ntumi ntena ha sɛ yɛn nko ara bɛtumi ayɛ. Te sɛ baabi a wiase adu no, wo nko ara yɛ wo ho sɛ wo nko ara bɛyɛ a, ma sɛ wobɛka kyerɛ o. Ohia partnership. Wei de ne deɛ ba, wei de ne deɛ, ne nyinaa de abom na apagya ɛna ɛkɔɔ so. Wohwɛ baabi te sɛ airlines a, nkurɔfoɔ a ɛyɛ airlines no adi, dodoɔ no a ɛyɛ partnership. Adɛn nti na agric deɛ yɛmpɛ partnership? Nti me nua, ɛhɔ no deɛ, ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛgye tom na afoforɔ ba bɛboa na ɛma mpuntuo ba. Asante region, one district one factory, deɛ he a under agric deɛ he na ɛyɛ active, deɛ he na ɛyɛ adwuma? Oh, eh, me nua, eh, one district, one factory a ɛwɔ Agrika me deɛ mahu sɛ ɛyɛ adwuma. Wokɔ Bosontwe a, eh, ɔde sɛn, eh, premier, premier, ɔde sɛn factory hɔ, premier foɔ no. Wohu sɛ, eh, last year, eh, ɔmanpanyin ne ne mpanimfoɔ da ɛhɔ bɛbie new plant ma wɔn a wɔyɛ nnuane ahodoɔ na wɔn wɔ old one na wɔn abɛbie new one aka ho a ama wɔtumi export nneɛma no bi kɔ akɔ other neighboring countries. Ɔn nti no me deɛ menim koraa me deɛ Ɔmo no mehu deɛ sɛ na ɔmo yɛ? ɛyɛ adwuma. Premier no ɔmo yɛ deɛ? Ɔmo no ɔmo de aburo na ɛyɛ adwuma aburo yi ara o nti ɔmo sei no deɛ na meka no akuafoɔ bi wɔ te sɛ adwira a ɔmo dua aburo paa ɔmo ayɛ atire ne ɔmo ama ɔmo ayɛ big cooperative wɔ adwira a ɔmo aburo ɔmo yɛwɔ standards so because adeɛ a wode yɛ process biara wode yɛ factory adwuma ɛsɛ sɛ ɛyɛ standard ba mu nti ɔmo go through standard sɛdeɛ aburo a wode ba no yɛ papa. na wɔde ayɛ biribi te sɛ Unimis ne apemfoɔ ne nkwadaa aduane a ahoɔden wɔ mu a ɛnyɛ sɛ kan no na anka yɛkɔ kra fi aburokyire ba. Ɛnɛ yɛyɛ bi wɔ ha ama wɔn ara nso atumi de de kɔ other countries a ɛboa na ɛde foreign exchange nso ɛbɔ ɔman mu. Nea nti a meka wei nyinaa ne sɛ wokɔ baabi te sɛ Sua a, saa company baako wɔ hɔ nso a ɛno nso ɛyɛ adwuma. Na yɛkɔɔ rounds as regional directors na yɛkɔɔ hɔ. Yɛkɔɔ ɛno na aburo a wɔn akɔtɔ fi akuafoɔ hɔ a yɛde bɛ process yi, machine mu, nneɛma a wɔn asɔɔte afi mu, aboɔ ne adeɛ wɔ mu na asɛm ketewa. Wobɛka sɛ nipa hyɛ da asa aboɔ de afra mu. Ɔnti yɛn as a nation no, ɛberɛ adu sɛ yɛyɛ yɛn nneɛma yie. Deɛ yɛka no na akuafoɔ sisi sisi, wobɛkɔ na kuani no adeɛ a ɛsɛ sɛ ɔnyɛ koraa ɔnyɛ. Aduru a ɛsɛ sɛ wode toto so ɔmfa nyɛ ɛnɛ ɔho nti yɛn as a nation no it's high time sɛ we be very very honest and be disciplined na yɛyɛ yɛn nneɛma yie sɛ woyɛ nneɛma yie deɛ masa ɛbɛdu baabi koraa no yɛn yɛn nneɛma koraa ɛnso to ɔho nti no nneɛma no bi a yɛ mma yɛn bere mu aban koraa yɛn nso yɛbere mu yɛn ho nka ho as a nation as a as a as a workers obiara yɛ n'afɛ mu deɛ yie a ɔman no ɛbɛkɔ n'anim. So as we speak apart from saa premier foɔ no deɛ eh, menim sɛ akomadan tomatoes na yɛyɛ adwira ne yɛhwɛ sɛ nka yɛbɛnya bi gyankɔba ne yɛhwɛ some eh, ginger saa nneɛma no nyinaa ɛnyɛ adwuma sisi a. Oh, eh, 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 nneɛma no bi wɔ hɔ a sɛ ɛdu ɛwɔ stages a akakra na wɔn akɔmplete sɛ ɛbɛsate adwuma. So ɛna ho sɛ forces no bi wɔ nso a na yɛ ankorankora bi a wɔyɛ a wɔn nni ahoɔden aba asɔ wɔn ase. Wokɔ baabi te sɛ ɛyɛ ɔdesɛn ɛɛ Agona yɛwɔ rice factory wɔ hɔ a wɔn ɛdane ɛɛ ɛmo local ɛɛ local rice wɔn yɛ no kama ɛpackage ɛyɛ so one of that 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 project wɔn wɔn na ɛyɛ dɛɛdɛɛ rice wate wate din a ɛwɔ Agona yɛn Agona ha yi a Eti ɛɛ sɛ sɛ menim sɛ wei mu na wobɛbisa ka mɛto me bo ase alese because wo ne me ka tomatoes no ntɛm sɛ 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 wadane asan de afa baabi ɔnti sɛ mopɛ sɛ yɛn nso yɛde a lot of good information brɛ public a momma yɛn the prior notice ahead of time na yɛn nso yɛn prepare saa nneɛma no nyinaa sɛ ɔfrɛ me mimi wɔ akwantuo mu na ɔfrɛ me so nti wɔn sɛ wobisa me question bebree nti wopɛ no sɛ wopɛ no sɛ ɔma ahead of time na yɛn nso aprepare nneɛma ɛhɔ a yɛayɛ Menka sɛ aban awie pɛyɛ but wayɛ bi, wode compare mmerɛ a atwam a wayɛ bi but as a nation yɛn nyinaa ɛsɛ yɛ discipline and honest in the work that we are doing na ɛmmoa ma nneɛma nyɛ dɛn ɛnkɔ n'anim because ebinom wɔ hɔ a wɔn nni resources te sɛ deɛ Ghana Nyame de adom yɛn. Atiefo a wotie yɛn, wo nso wopɛ sɛ yɛ mepɛ sɛ yɛyɛ more interactive ɛwɔ saa nkɔmmɔ yi. Woyɛ kuani, wokɔ kɔtɔ nneɛma wɔ dwam, motɔn nneɛma on on our farming ɛne yɛn nneɛma ahodoɔ a yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ama yɛakɔ anim. Mewɔ the regional agric director ɛwɔ ahoma so. Obibi a ɔpɛ sɛ woba na bi a yɛn interact ne yɛnya understanding especially why a nneɛma a yɛkɔfa no dwam ɛɛ kuafoɔ no hɔ ɛboɔ no wɔ fam nanso yɛba ba abɛdu ɛɛ kuani ɛɛ dwam hɔ a na ɛboɔ no ayere ketee a yɛn ho hwɛ a ɛnyɛ yi. Reverend wei deɛ ɛne deɛ mu maame ne the president ɛde ma ɛɛ tomato farmers association ɛwɔ ɔman Ghana mu yɛni nkɔmɔ na menya ɔno nso take from nkɔmɔ a wɔde aba nyinaa yi ɛdeɛ input ɛna wɔn nso bɛtumi ayɛ aboa Eric Osei Tofoɔ ɔpɛni maame mu akye mu akɔ aba mmerɛ akoma FM. So, Traders and Transporters Association. Okay, Tomato Traders and Transporters Association, exactly. Now, yɛnhwɛ yɛdi nkɔmɔ da yɛn watena ase wɔ studio tomatoes ne boɔ ne ne nyinaa as we speak wɔn make approach with the government anaasɛ to the government asɛ obetumi aboa na anka mo a mokɔfa no moaka mo abom nso a involve in sɛ yɛsɔ akuafoɔ no ase na wɔn adua na wɔn dua wie a yɛtumi anya so mfasoɔ moatumi atu saa anammɔn no. Ɛnna saa anammɔn wei deɛ yɛfiri tuiɛ koraa akyɛ yie. Ɛɛ yɛ yɛtumi sponsor akuafoɔ no ɛtɔ seed ɛde ma wɔn, yɛboa wɔn deɛ bebree mu. Na yɛ problem nyinaa ne sɛ tomatoes nsɛnsɛm wɔ Ghana no ɛnyɛ nnɛ akyɛ paa. Na deɛ ɛwɔ mu sɛ ɛɛ ɔpɛ ɔpɛ berɛ no a yɛ tomatoes ho yɛ denden wɔ Ghana no, aban no de n'ani bɛhwɛ hɔ yie paa na mmerɛ a nsuo ntɔ no, akuafoɔ bɛtumi anya nsuo de adua tomatoes no na ayɛ dodo na sɛnea wɔabuebue factories yi bi na nka factories no nso ɛka no bi. Wokɔ tomato sector no a, ɛɛ masa employment a ɛkreti wɔ hɔ no sɛ mesi mekyerɛkyerɛ wo mu a ɛdɔɔso yie paa. Ɛma mmeranteɛ bebree anya adwuma yɛ. Nti aban no mfa n'ani nhwɛ hɔ ɛkwan a ɔbɛfa so a ɛduru ɔpɛ berɛ a wɔbɛnya nsuo. Masɔgɛste nneɛma bebree. N'ano na me ne former deputy minister for agriculture, Honourable Oduro, just 3 days ago, me ne ne kasae sɛ Honourable, mommɔ mmɔden na ɛkwan a mobɛfa so a ɔpɛ berɛ pumping machines no a yɛdii ho nkɔmmɔ wɔ aberɛ a me ne wo kɔɔ Tuobɔdɔm no, Mobɛtumi abua akuafoɔ wɔ saa kwan yi so ama tomatoes no du ɔpɛ berɛ a aba bebree because kɔ a yɛkɔ Burkina ne Niger no na adeɛ ɛboa. Me ne wo kasa yi ɔkyena bi a yɛ member a ɔwɔ Bantam a yɛbɔɔ no tuo wɔ Burkina inside no ɔkyena ne yɛyi no ato mpam akɔsie no wɔ Taborɔnum na yɛabɛtena ase wɔ korɔnom ayɛ yie. Ɛyɛ ahometesɛm. I see. Reverend. Hello. I think Akuafo they are not demanding enough. Common boreholes. Yeah. Deɛ na ɛma no yɛ den. Oh, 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 sɛ ɔno kora kaa sɛ ɛɛ nsuo ne ɛɛ de sɛn irrigation ho asɛm. Ne nyinaa yɛ concerns a eh, megye di sɛ yɛn nso as ɛnyɛ me nko ara as regional directors yɛn nso de ato aban anim sɛ the way forward ne sɛ saa nneɛma no nyinaa yɛmmoa na ɛmu mpagya mma akuafoɔ. Te sɛ deɛ ɔka yi, wo sɛ na me koraa meka sɛ biribi te sɛ bere koraa sɛ yɛwɔ nsuo a yɛbɛtumi adua no bɛyɛ 3 times wɔ ɔman no mu. Nti irrigation no yɛ adeɛ a seesei aban nso currently ɔde n'ani reba ho. Wohwɛ wohwɛ this year budget aban kenkan na wɔsɛ irrigation dams a emu asisi deɛ ayɛ nyinaa no wɔn ɛyɛ rehabilitation. In fact yɛwɔ irrigation akɛseɛ bebree ebi te sɛ Tono no ne adeɛ a seesei no ɛwɔ Upper East a seesei deɛ mate ne sɛ wɔn awie koraa wɔn ahyɛ aseɛ de yɛ adwuma. Afei yɛwɔ bi wɔ yɛn nso Asante mam ha asɛ sɛ wokɔ Ahafoano side wokɔ Akomadan nom ne adeɛ a a ne nyinaa no nso yɛde ho nkrataa kɔma yɛn minister a wɔn nso hyɛ aseɛ sɛ wɔn yɛ rehabilitation. But sɛ deɛ ɔka ɛnyɛ baabiara na yɛbɛtumi ayɛ big dams no, na baabi wɔ ha na yɛ borehole, baabi wɔ ha na nsuo kakra wɔ hɔ bɛhia eh, pumps. In fact pumps no deɛ government de bebree aba, woba agric engineering nti nea mede to eh, yɛ nua yɛ papa a ɔka sɛ sɛ wɔn kuo no ne baabi a agriculture asoɛeɛ bi ani nkita ho na wɔmfa nneɛma nto nkrataa so. Pumps no deɛ ɛba agric sɛsi a agric engineering wɔn wɔ pumps bebree wɔ hɔ a akuafoɔ hia bi a aba no ate so. Saa subsidy a ɛka nyinaa wɔde akɔ mfidie no so mu a mfidie no a ɔtɔn akuafoɔ no wama no 40% subsidy sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn nso ho bɛha wɔn na wɔde bi. Nti saa nneɛma no. Mfidie deɛ he na yɛama 40% subsidy no? Mfidie ɛyɛ agric machinery a yɛtɔn ma akuafoɔ, ɛyɛ tractors, water pumps, afei ɔde sɛn power tillers ɛne mfidie mfidie a yɛde bu akuadwuma ɛwɔ agric engineering nyinaa wɔn ama subsidy 40%. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ mmerɛ a atwa mu na ebinom kɔtɔ wɔn ntua so na sese saa yɛ ntua yɛ ntua nna na mekasa sɛ nurse bi so ɛsɛ yɛ discipline so sɛ aban na ma subsidy bi a kakra a ɛsɛ wo nso yɛ no wokɔtua fie because ɛyɛ revolving fund sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛtumi akɔfa bi aba na ada people nso so ayɛ den ɛnyɛ bi na mokɔ even asekuo a mo deɛ deɛ ɛnyɛ den koa ɛno wɔn consider individuals, wɔn consider ekuo nyinaa sɛ wobɛtumi apply na waba abɛgye, but ɛyɛ 40% reduced price. Maame ne ɛ ɛ me me sa dofoɔ manfoɔ bisa sɛ nka ɛbɛyɛ a yɛma price control ɛmmra Ghana bisɛ. Adwadifoɔ no rebu akuafoɔ no. Would it be a, a better idea? Yoo, sɛnea wɔn hu no no, nyɛ saa na ɛteɛ. Tomatoes yɛ aduaba a sɛ wotɔ no price bi a wontumi increase price na ɛde haw ɛbɛma temanmufoɔ. Ɛkɔpa sɛ ɛɛ life span of tomato no ɛyɛ very limited. Eti sɛ wode kɔ dwa so a, wo wokɔyere so sɛn? Woyere so a, ɛɛ antɔ a ɛbɛsɛe de ama wo ara. Mpɛn pii koraa no, yɛtumi kɔfa tomatoes no ɛɛ higher price ɛwɔ village, but yɛde bɛba market no, esiane sɛ demand no ɛɛ ɛwɔ fam na ɛɛ supply no ɛso kyɛn demand no, yɛtumi tɔn koraa de bɔ ka. Eti ɛhɔ no deɛ. Me me feel sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ big deal ɛnyɛ big deal na mete sɛ regional director ɔrekasa yoo sese aka ne no ɛyɛ a ne yɛde adwene akɔsi akomadan yɔbɔdɔm sese wokɔ bono regional nkuro akɛseɛ mmienu wɔ hɔ ɛyɛ fɛtɛntaa ne bɛdu kurom saa nkurɔfoɔ nyinaa no Ɛɛ, wɔmmɔ mmɔden na yɛntwe main farmers no. Wɔyɛ adwuma paa. Sese tomatoes baabi a yɛnyɛ bi de ba adwaman so wɔ Nkran, Kumase, ɛyɛ saa kuro yi a mebɔɔ din Badu kurom a ɛyɛ closer to Abidjan border. Wɔyɛ adwuma paa, but ɔpɛ berɛ no, wɔntumi nyɛ adwuma. Enti mekae sɛ me ne ɛɛ former deputy minister yɛkɔɔ Tuobɔdɔm. Yɛkɔeɛ no, akuafoɔ no de saa adesrɛdeɛ ato wɔn anim sɛ nsu kɛseɛ bi koraa nni wɔn area a wɔde bɛyɛ irrigation no a, wɔmmoa wɔn pumping machines yi na ɔpɛ berɛ no wɔn nso ntumi mfa nnua tomatoes no na ɔman yi nya bi. Na kɔ a yɛkɔ obi man so fa bosome nsia no, ɛso nte. Ɛna ne 3 days me nsa ɛkaa saa asɛm no de kyerɛɛ no. Because menim yie sɛ ɔnyɛ deputy minister bio but still ɔwɔ ministry hɔ. Eti mebɔ no amanneɛ ɛna ɔyɛɛ sɛ ɔne sector minister nso bɛyɛ dɛn ɛbɛkasa. Eti sɛnea ade no yɛbɛyɛ ma no aba bebrebe na factories yi sɛ ɔyɛ His Excellency akɔbie factory ɛwɔ Gyenegyene Gyenegyene a ɛwɔ ɛɛ Ɛbono region hɔ a. Eti fɛtɛntaafoɔ anya pumping machines na wɔn reyɛ ntoos bebree. Ɛɛ Badu kurom na wɔn nso anya pumping machines wɔn reyɛ ntoos bebree. Ebe create employment bebree de ama wɔn yi. Okay. Because mmeranteɛ no ayɛ prepare but nsuo ni hɔ a tomatoes nso yɛnim sɛ nsuo ɛna yɛde ɛyɛ. Makɔ Benin akɔ akɔhunu saa pumping machines yi bi a wɔde dua tomatoes bebree ma wɔnya tomatoes wɔ Benin hɔ mpo no, yɛtumi kɔfaa bi de baa Ghana. Okay, mame mame na wase wɔ ha. Reverend, eh, Hello, would that be a time, my final question, na yɛ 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 de nkɔmɔ no esi. Yɛbɛtumi ama Ghana the next year or two. Saa nneɛma yi a yɛkra nneɛma a ne boɔ ɛden unnecessarily ne nyinaa no, yɛtumi akontrol. Yɛbisa sɛ ebetumi aba sɛ Ghana by the next one year yɛnkɔfa tomatoes ɛwɔ Burkina eh, factories etwa sɛ produce ne nyinaa bɛ start yɛ adwuma ama akuafoɔ no anya mfasoɔ wɔ adwuma a wɔyɛ so. Oh, me deɛ meyɛ very very optimistic sɛ come next year eh, mmaa mmaa koraa no na ɛnkɔ bi because eh, deɛ aba a te sɛ aba no a wɔyɛ ho adwuma no ɛwɔ ahoɔden a sɛ wokɔ te koraa na sɛ wode fi sɛ bɔga de ba Nkran a, ɛbɛtumi adi more than 25 days na ɛnsɛe. Sɛ ɔte aseɛ? Ɛnti no sɛ mɛkɔ akɔtɔ ntoosi aba na bɛyɛ almost a month ɛnsɛe a memfa nhyɛ fridge mu o na ɛnsɛe na afei ɛwɔ ahoɔden a sɛbe mɛtɔn no kakrakra anya me sika anaasɛ factory nso nso wɔ hɔ a yɛde kɔmɔ ma ɛdɛn na ɛsɛ meha me ho kɔ na sɛbe obi kɔ ka me kɔn ɛkɔyi me nkwa ɛsi wɔ sɛde na yɛ nua ɛtɛn ɛyɛ ahometesɛm sɛ yɛkɔtɔ case firi ɔtwe naba na akwanmukyɛfoɔ abɛto ase yɛn so a ɛni hwɛ he nti no ne nyinaa yɛ concern of government nti na ɔno nso ɛtae research akyi sɛnea ɛbɛyɛ a saa problem no ɛtire bɛtwa nti ne bɛmi wɔ awerɛhyɛm paa sɛ Eh, Nyame mma yɛn ahoɔden ne nkwa na within the next year no yɛbɛhu nsesaeɛ a ɛbɛba tomato farming mu. Rev. Anɔpa yi I am more than grateful. Megye di sɛ Ghanafoɔ a ɛretie wɔn anya a very very uh, interesting understanding ɛwɔ nkɔmmɔ yi nyinaa mu. Yɛhwɛ anim sɛ maame no akuafoɔ a wɔn kɔ afuom kɔkɔ dua wɔn nnɔbaeɛ no wɔn nso ani bɛgye na wɔn bɛhu sɛ mfifiri a yɛsiaeɛ no ɛso aba mfasoɔ de ama yɛn. Yo, me nua, me nso meda ase wɔ akwanya a mode ama yɛn ne atiefoɔ ne anuanom a ɛkasa ho nyinaa sɛ sɛnea mekae no, ɔman no, yɛn aman ne Ghana no, yɛnni baabi kɔ. Nti akwan biara so no, adeɛ bi a ɛsɛ yɛyɛ na ɔman no kɔ n'anim no, yɛnyɛ. Na megye di sɛ daakye nkyirimma nso ɛbɛbɔ yɛn din papa. Yɛda Nyame ase. nyinaa ase. Abusuafoɔ, ma me ne ɛyɛ ɔpanin kɛseɛ Eric Osei Tufoɔ nwie. Ɔpanin, sɛsi a Moahu nneɛma anammɔn bi a aban yi tu a ɛde anidaasoɔ bi wɔ hɔ de ma sector no? Ɛyɛ ɛyɛ nokorɛ paa ne sɛ last mebaeɛ mekaa sɛ His Excellency Nana Addo ɔde COVID-19 ɔbaatan trials aba a tomatoes di mu akɔtere paa ɛne sɛ clubs a ɔde saa COVID-19 ɔbaatan trials ɛredi mu dwuma no tomatoes na ɛliidi na wɔn afrɛ ama yɛakɔ meeting ɛwɔ nkran ɛɛ program manager no me ne kasa all the time na me problem ne ɔpɛ brɛ saa ebi wɔ ɛkwan bɛn na saa akuafoɔ yɛ wɔ baabi kurom yi right now wɔn bɛtumi ama yɛ 20 trucks of tomato. Ɛdɛn na yɛreyɛ aboa wɔn sɛ ɛbɛyɛ a ɛduru lean season a, Ghana yɛ tomatoes problem no nyinaa gyina lean season, December up to May. Eti ɛhɔ no na me nso me preach government no sɛ adeɛ a ɛni hɔ yɛtumi ma no ɛba. Ɛkwan biara so no, wɔn mpɛ saa pumping machines yi bebree na ɔpanin no reka sɛ Yɛmfa mma individuals, ɛyɛ nokorɛ. Wode kɔma individual farmer a, ebia ne tua no ɛbɛyɛ dene. Obetumi alinke saa the bigger association yi a ɛwɔ Ghana yi a yɛdi tomatoes mu akotene yi. Yɛn ne yɛtɔ firi akuafoɔ no hɔ. Enti wo linke yɛn a, yɛn ne yɛde ma, yɛnim okuani, yɛde ma no a, yɛbɛkɔ akɔgye tomatoes no, na yɛkɔgye a, yɛatɔn na yɛba aba ɛwɔ sɛ yɛbɛtua pumping machine no ka yɛba aba abɛtua na atumi aboa ama akuafoɔ yi nso anya adwuma ayɛ ɛna na meka sɛ tomato sector no ɛcreate employment bebree ɛsɛ nti na burkinafoɔ ɛne gye ɛho saa because sika a yɛde mu wɔn every 6 months no ɛwɔ 56 billion CFA a ɛɛ menim sɛ mo nim wo convert kɔ American dollar a ɛnyɛ sika ketewa. Enti yɛntena ase mplane. Ɛwom aban no retu anamɔn ɛneɛ me nnaadaa wo. Me Owura Tufoɔ anɔpa yi ma me nna wo ase. Abusuafoɔ uh, Owura Eric Tufoɔ ɛna mo tee ne nka no. Wɔn ɛkɔfa tomatoes ɛfiri Burkina eh, wɔn eh, eh, kas, eh, president ɛno no. Eh, Obolo, atiefoɔ sɛ bi afei na ade wafiri no ato ha. Ha yɛ Akoma 87.9 FM. Nkɔmmɔ anɔpa yi from nonsia ba nyinaa yɛredi ne sɛ, ɔman Ghana yɛ asase bedeɛ. Asase a ɛwoɔ, nufosuo ne biribiara wɔ soɔ a yɛn nsa yɛwɔ biribiara bi. Abusuafoɔ, yɛn maamenom akuafoɔ kɔ afuom kɔkɔdɔ na wɔn brɛ wɔn ani na wɔn su te nisuo ba a, Ɛbɛwie aseɛ no, wɔn nnya wɔn berɛ no so mfasoɔ. Yɛahyɛ da akɔ dwom from ɛmo, tomatoes, nkyene, carrot ɛne neɛ ɛka ho nyinaa. Owura yi ɛ watermelon ɛ ɛ kuani wɔsɛ ebi baabi na ase ɔnhyɛ ne ho akɔmfo na ɔnku ne ho fi sɛ wabrɛ and ma yɛntie no. Nyinaa yɛ 6 acres. Mebɔɔ ka 25 million ne nyinaa so mannya hwee. Mehwɛ a nkubu kakra na menyae a ɔno ne gu hɔ yi. Ne nyinaa so koraa ɔmo mma bɛtɔ. Sɛnea mesi ayɛ mayɛ basaa. Sɛ nka mɛyɛ sɛ nka mɛnum aduro koraa na mawu. Na m'abusuafoɔ sɛ dɛ ɛpɛ sɛ me kunu asɛm dɛ mengyae. Na mesi akokoduro na afei da deɛ Nyame wɔ hɔ na sɛ ebi aban bɛboa na sɛ yɛbɛtumi ayɛ bi a, ɛno mayɛ. Na ka kakraka na da m'anim yi nso so, menyɛ no dɛn? Afei na anka mebisa abusuafoɔ sɛ, Saa he a, mɛyɛ no dɛn na manka m'ano kɔnum aduro he awu? Na abusuafoɔ sɛ, Sɛ nnɛ menya aboterɛ, kwan a mɛfa so akɔsrɛ baabi a mekɔbɔ abusua he deɛ, mɛbɛsrɛ no. Seesei de mayɛ basaa. Deɛ aba ne sɛ kaa aba, nti ɛyɛ awerɛhoɔ na aba. Me ne me yere ne me mma seesei sɛ ato yɛn adwendwen. Nso ne biribiara ɛbɛyɛ nnɛ deɛ manya me. Me se ɛyɛɛ koraa megye obi mu kuo sika 5 million menya ntuaeɛ. Gye sɛ yɛantɔ yi, gye sɛ mesan kɔpɛ adwuma foforɔ yɛ na makɔtua ne ka. Te sɛ yɛkan na nka aban atumi aboa yɛ. Te sɛ bi a one district one factory bi di a, ɛndeɛ ɛbɛkɔ so koraa dua akyɛn sei. Ne nka ɛbɛyɛ adwuma no kɛse. Na saa ni hɔ deɛ a, abambuo wɔ mu. Abambuo deɛ bi wɔ mu. Ɛ meba no afei yɛkɔ akɔwie nneɛma ahodoɔ a ɛɛ n sɛ mokɔdii nkɔmmɔ. Meba no wabisa question, ɛ nkɔmmɔ a mokɔdii yɛ wɔ dwom race course no. Meba no afei yɛawie no nyinaa. Announcement wei yɛ very very important na garment manufacturing company mo a Akoma wɔyɛ FM. ntoma, obi a wopam w'ataadeɛ, company school ntaadeɛ, kyɛ sɛ ntaadeɛ bi a yɛpam no wɔ kurom ha biara, garment manufacturing company kɛseɛ a kyɛ sɛ wɔn a na ɛdi mu atim anaa wokɔhwɛ.